Maybe I will be or for come on, I am umpire, evangelist, bumpire my out of Ubuni Dimo, a bumpire. Or don't phone a book for no Safradia or Shebo. The Cabra Goma Christus, do a silver be showed in our son and Munyam, may our Hesopano Babo Pa, or put a crib in your home by Ahmad Paha, Fessy Achie. In any penny, and I said, Yanning. The move to a hard in Tina, what I see, what I see, about Anadria Kodano, you need to probably be a Kodaye, powerful. That's why they are saying, oh, yes. So I can't know, man, that's at Fahabia, I'll be free and I think I did. Amen. When you must send another and the smartphone, and the word man, I'm a Francis, it's a pay baby said, when my sembro minor, you do don't better walk with David, a baby to sell before the Makasa, before I wanted to make us for the Mukasa, the Manica Tremeja, the Numa Semblabas and Funuma, or Crabbe Betenu Assembly, I found to superior suffering in Akumo. Amen. Or just some too fast to train one or more. The Sanchena always was Subum as I said this one. I wish you need to see someone or any other Kayina. In that trouble, probably I may crowd 2 meters and pay my uncle, which is tough for no, or near Metras in Messantina. Amen. Amen. Very good. Yabon Bayewi na yabetwa Ewurade asem no so. Yes. Na me asem no eno na nkwaji o ba. Nti sede da no Kristo ema ekwan a erenya me asem ebrɛ no. Enenso da fofora wasiesie de amae. Nti bra uguso eyo adwuman ayepa se nipa de wisiso a abrabom na so don saye de eyo adwuma yes onyankopon po nipa de ko trade introm won o kan Genesis 2:15 no a o ka kire nipa se nipa nya de enye kuya yes ansan wadidi ba nti abrabom no se wa amfansa nya dwuma ehia se wo ye de wulidie nti yimpa ese wotuma na wo ye no enkoso ma wo amen serba ya benya bia hofi na wabonya mi adwuma Kristo no manyam kane denda amen Hebrews 3:13 ma onya ha ye no bedi konkomo kakra afa Kristo ho na nipa da sania ya wasase we so no nipa ayese bodia ebejem se wa mo anye nkuhu na wa nkusa na wa ndanda no a woni betie na hye ba obi akom de no ototo body ana se me pacho bayere no se wa mo anye nkuhu pe woni betie na hye ampa nti osmafo Paul ka ho asem se nipa da sine nche na na dwen na sesa kodi bonsama fa Jemeso amen. Amen. Metero atro. Hebrews chapter 3 verse 13. Keka mienko. Osi nokodi ehu hia tifucho ye. Osi nokodi ehu hia. Ha. Nokodi ehu hia ma onipa bia wa asase so. Yes. Zero team na won kana kura me pa chew eni diem sakrawate. Amen. Ntro no do so do. De bia ukatro. De bia won ntro na ebo bra emwa o. Yesu asense no kodi hu hia adetia yankwai Hebrews chapter 3 verse 13 yentero atro osinema mututu mo ofo de oswabo Paul say yemtutu ofo de bia obobi se ene so Bible no me ati asese bonsam wesane aba asase so yes na ne bote nyina ne se obehwi ni passe apa de be na me no mienu ya braba ye bo eni Kristo so mu no yebelen tibetman nante pepepe yemu ntino oswabo Paul na urade asem so tu minu no fa no pese mututu mo ofo yem tutu ye hofo de bela obobi se ne de bela da obobi se ne na bone na da na mpimu bela kuma bone na da mpimu bi akoma Jemeso amen amen yamfa nyame asem tutu ye hofo yes na wo ye wedani na soso na de a obi bi adwuma brewa wan ko dini sika amen ya banya de empim Jemeso amen amen tutu ya hofo de bia da odaso fe ni sade ene it is all trabiane a manyame asaba na won tena sere be ya unkotu aduro emfa me hye adwuma na se yes praise God me
Isan se bone abani pa adwemu sesei. Jeme so amen. Amen. Wawe a wati aso dem pa nso nyama obeye no ntumi nyina no otekura o yembe hye pa ntia na Satan fa ni pa adwemu mum ntina no pai ko sera no kwasore meme nda kwasore fia da kwasore bare nyame asam no emu ntida enti wasema nkankyere o se ye tutu ye hofo debera da oda su bebi ne senne yes na bone na da primu bi akoma bone na da bone na da do su bebre apa sere baya mate ni a wudi mate sere baya na me pacho adwuma na o ya wudi mu ko baya adwuma ntino awurade sam si de tie futuo yes ne fa nyame asem tofo nano metike mna nokokrom na dobere baako ana patiki to na ne metunu nyamae ana ono apowedu no ana ma branto baako jiji sika man jiji sika ti do ahojora na baato ana metunu ni hia no to ana o katere Ghana o jiji sika na se ntemne fa sika na ma memfa ma metunu no wo swan se wo tene papa enye ze kura meti foru benim de bia mo tanka de bia o tanka di nye bia o tanka 3 series ya na no papa bo 5 Ghana series na shankeni wodi anka na wiero ha no bo 5 Ghana series shankeni obi anu achechire ne politics ne dan nchei no ne obi so aye kanana to do one no head up to politics no ato atwere we sikali film jeme so amen de bonia beli padri mo papa de nipa ayese body a me pacho ye toto yes so wa mo ani anko ho a ebe hye asai apa de na no pai o mi so pasore o fo nya me so mo ni agro kra ana pai tie nya me asem e o TV so radio so jeme so amen tie bi o fo so but nyame asem no awurade se yam fa ntutu o fude bi a yes if it's a bonsam o mere na dwuma ye ho apa Baminit we really padre. Oh yes. Yente watro. Ento aso no yes. Wasi na bonina da mpum mu bia akoma. Na da mpum mu bia akoma. Na se mu na Kristo hu bibia. Ka Bible we. Verse number 14 no yes. Wasi na se yenya Kristo hu bibia. Aha. Yenya Kristo hu bibia. Yenya Kristo hu bibi. Ananya sa no atro. Ha. Enu na yebetimi yenya Kristo hu bibi. Disa nyame asamane ba onchani amfa ntofo no amfa nya dwuma ade bia wonma oya Kristo betumi abaye bibia ma wo jeme so amen de yede nyame asamane ebetu ofo na ena asamo a yede ba no ya to din se boninti onyankopon so be se wi ase yeme ye topic no boninti onyankopon so be de be se wi ase yes make a family. Mugaze just went say, oh, now Pablo Coton, the best 1.2. No, when Pablo and Pablo Cotoyan and Jihua, who could Salashi, who could program a Cassie and then I was say, Passion and Sampa one away. At the theater. Kind of credit. Do you want to go for Biasi? Na me pacho boss so nya asase we no wasi wiase we boninti obese na le bese no enti ya manya twinyi obo wiase na li ho nti waso obese na mpacho men challenge jeme so amen wadi kan ye bi nti waso obeye bi mu a en challenge ya wasofo ne achechefo ne nsorefo bi ho Ghana ha eni wiase mo cheche se wiase we nkona we wiase nsai ade nyankopon to wachimi no wabo nipa na wobese nipa ana wobese wiase do na manu okra marking chalk wo sahwan no okra maka permanent de ni bi permanent maka no ne na new houses building estate no no ne na hosa no ne nam tazako baby adan ayefe obi abobra sile dan kamate me pacho American print ego ho na wo kwabra na wo so ti dom todu
Say yes, Christ, so me say we are yes. No, we be seen if you no church who say atemu that way me ba betre. Who asere papa. If you in metre na de mpacha. De onu aye no ti so o si dan no. O si dan to ti so dem de obodo de be ni. Hallelujah, amen. Na de onu so ma so no mko na ko heaven. Me de me ma so be dey. Jeme so amen. Amen. Ye be ka awade emu fa hudie. Ani abensa tran sam de akyerɛw. So ya sam ne atu de se boninti. Yes. Boninti. Iwe Nyankopɔn so be say wiase. Be say wiase. Umpo. E be say wiase say. Wiase ya da ho kakraka saa no. Iwe so be say wiase wo na na de obese no. Na de beye na me pacho nipa da sane awutie me. Orofo ni die ne ahobrasiem ye bra nya kwa ni betume kwa ne nchen de odi akire nti o se me bokoko wiase nipa do so no na bone dominate wiase. Yes. Na adia e ma Onyankopɔn bu fu wiase ana so Onyankopɔn ebufu nipa na wasane betua nipa bra bo so ka e bone aba the moment ya bone ebe fifi se pa na Onyankopɔn na ne bu afu to sane be hwe se ne akofo no etesa jeme so amen. To Jonah chapter 1 verse number 1 to 2. Bonenti Onyankopɔn so be say wiase na woni ka ye biti to brem na ye pray so osade ba obe say wiase na ye pray so de ojale be bu atan jeme so amen. Ndian hwe titemrem nyoma Onyankopɔn eyeye nipa bi betra sasu so won breso no omo ye bone etena se eno bone nsuo ehye bone atade ehye mpacho bone mpaboa na sabrabo wei etiatia mu fo Onyankopɔn bufuro na Onyankopɔn tu anamo bi orofo se wotie me na wote bone bi mu amepacho no pai 2023 March ne da to so ensoi sakrawadwen Najia Sampanidi Jeme so amen. Tell what you Jonah chapter 1 verse number 1 no ke kam yanko Bible say Jonah frɛ na so odene to fi twa ye Jonah frɛ ene na so odene yes ene asabaka fo bebrebe aya so odene ba utie mu ye sampaka ni but ye when was the last time me patrol preach o man tamo always busy on phone busy at work yes busy to say business and kwa we sampaka ni Udai so mukura kire nansen wo so dai eno akura so dai na wo gina baby ebo deliverance na wo gina baby Kenya mesem eso ma wadu nkura so be pichi so de ni sika kakra wo no e kwakoto kodo to e de pichi de e de orobe sende wo ba sese a kama kire embe sis maji he baby akoye that's what amen baby akoye obi abiri no mojani age fa hudie ama man Ghana an e dia ye nka ya de ama man se duru ho bi a ye celebrate ba so nyai sa na che nkwasem ni pada sani kura from no utuma gina apre fa hudie ama man Ghana enye wiase nyina ho o man Ghana nkwasem but I can't want some other pen for a Yamishao. I can't want some other pen. One over the Mocha, and I bet you we are seeing pen and qua. I'm watching you pay who we are to say. Young kill free Baneho. Now, Boninti was all the same reaction. Boninti. Right. Casa Chamwa, the Pacho Google Paso, the Shanny and the Shannon. Ne ma ye tosu mielo no o mebubu pa no ma nipa biemu dabi o meteni fofo ne biem dabi on si kaprenio dabi enkosa yarwa biem dabi no mo wose o ba ne ma ye tosu mielo yes abetia nipa mu mo yaso kra Jana pai anopa message ne say boninti yehu aso obese say okiso ni awutie me pa chane fa na begina woni asewo anopa wa probo to say Gina semi ho anopai wa bra ba to say pamba hafa so bo bra kremoni uti ma anopai na hafa so bo bra woni asewo no
Jemeso amen. Amen. Etiyan yaboya dwen pose ye mante Moses ye woso anke betuma ye adwumaden pa bare ye akaya bro ba wo se ye be preach the gospel ali atire bi pa ye wu ane ekọ bisa sase so no adepa bi ani ha Jemeso amen. Amen. Kia na sase so ni jo ha dabia wiase ni gie ye ma ensa akohwebra Jemeso amen. Amen. Tiyan ye bi Yesu Kristo ho adanse akopem bre be wo ska bi ebenya bi ade be puchi ye wu ane ekọ Você é no mundo pode Jemeso amen. Amen. Enter what John chapter 1 verse number 9 take up for my see I read some by meet abajo na nchen say I read some by meet abajo na nchen say so ko ni ko kase ne mo so ko ni ko kase ne na pa mu go on say na pa mu go on say on bonia for the name Jemeso amen. Amen. Was so bonia dia by for my name in the real say bonia du nyankopon nim ba oh my Ghana your bonia du nyankopon nim na Elia so ele passe tramo no se boni epejan hu sei na waji akonya tena so a na Onyankopon to so a de ba na onipa onsa no e wona mumunyo mu ntino osuma ojifuo bi eba ye adwuma bi se na ba ya nipa ebetumi anya adensakra na se nuhu Jemeso amen. Amen. Enti nini omai no omotena sese omobedi boni ankasa Wazo ka Isaac ngoma no a Onyankopon ka to nipa se ompo de boye ni ani ni wu jena ben sakra yes de boni na wutum no Onyame wahu yes tena wasoma ye nkokwa se yambo kokko metimi sakra wa adwen wo so be se wiase wiase na wo be se no wo be se ni ade boye fo afra orofo ababa na abona no pai papa ni mu baby wo tefia duro utiri wu nyina futon under age for na pay under age ni sika wonde kuranke tenkete no phones papa ni mu a wanya 65 years no ni Jesus ni akora wanya 40 years etwempana nambaba Jemeso amen. Amen. Patamsi nyame ade be. Obaba ana ubehia no kana no apake. Lan cruiser Lexus no apake ni say ye ho yam. Ijakura wonu no. So ta say patamsi jakura onya dey. Onjo bia. Ijanu wonu no. Kan wonu ne siso. Na eko isisu no asa bie do no. Na eko no botu ko sa tibu. Na de ko fa so nya sika akura to kana akura ni ohemu a se mebre. Mama moti abram de pay ebokro no mama moje bribe wakase wo ya fo mu bum panjia Jemeso amen. Amen. Mama mo abram ewi o man sika konkrofo man so etoto adan kase de ma me pacho sne kwensefo nambaba Tewade se anopai orofo wutie me wodi wiase wei ewu sumo atemu kwan so ote eruba hia sama no mienu ya braba ye bon said ye beso Kristo ni yes na edade eche no so bom na asase jeso a what manya babia gina wade se boni to be se wiase abatifashe otim Jemeso amen. Amen. Yeterocho Yesu na tuwo osai wasi soloko ni ko kase ni mo eto Onyankopon ka kire Jona se oman ni me na me bo won ana manje wa ko dum pampanso do yes na boni o munya nyina na adumi tweda bo Onyankopon mani mpa eti sore ko ni ko kase ni mo to ni ko kase ni me pa mu go on se ya pa mu go on so se o mo boni afro bo mani boni o man ni ye no ari ye ba afro bo mani praise God amen. Ese boni afro wiase nyina boni se ese o man Ghana de bi ameka se Ghana ya na ye Christian country ni ananya za no mkano no kwase me de me nyin tumfa this o tire hwea o man ya ye makwama ashawofo ebo ashawo you just go to a dum fiase sada no me bajo mo ba ashawo mu no ya hivio
a secret woman. No, I feel near the Amoma High. As I know, two for who is our day. Yamoma Lances. We particularly Abbas on video because we need licenses. I saw for Yamoma Lances. So we must Musubla. But I sent my bell Abacoso. But oh my God, baby, Bonnet. So for Pinuma, Musson, Yamen, to Nuro. When you say no food or cool or pay for. Now the national property, I say, all because of money and fame. Sikale a DGNT. We call this country, say a Christian country. Memenintum. Jemeso, amen. Amen. Oh, Maya, a mom penny for Benaman can correct. I import a so now I said back what Tom and Pamians are. Yea, let the cross see. Then you are saying not done a country. But you're not a Christian country. You are to the yeah. Now go upon the wheel mobile. Now, Dama, me patch on my room and 20 minutes in a yard backo. And it's on my room as a backo for preaching the beer. Jemeso, amen. Amen. I think I saw for early, a preaching, yes. More than a dear beer. Tenano na evangelist Elia no oka wasim kohodua etwa ewiase wunyina hia nyina no opekura anaso omanya ekremofo ne akrisofo timitine mo asodwoma ene Ghana Jemeso amen amen eti ye wonya gopaw bone edofo ewo wiase ene ni pabra bomu a osane behwe yes na otua so ka Bibia na me pachaw onyansu bi na ewu abrabo mu no eno ti no nyangopa soma eno yes si ambo kokko ne timi sakra wadwe abo na atemo na eba no wonso otime nyankwaje to nyangopa asuma Jona sa onko ni lokese no enko pemu nkasa omobani afro do manim omobani afro do no twede bonim yes that's material no kekababo ana Jona so le se ogane akotasis Jemeso amen Jona chapter 2 verse 10 it was sorry say ogane nyame asoma no o chese onko nyame asoma onko ne nipa bebrebe nyame asem Wankasa jitum sa soro mfidie nye nyame ato nsem musika obetima to FM mic ama sore omoto dwom kra na tete ko wakama no atum pajo be nsa dabia ene nipa bebre ani nyame asemo ba ora wu preach ora he se shatawale pana be pacho wa shishem fidie and one person says, "I will be called my best side." The camera. My friend, the Jumam said, "We may yet them will be emergency." Uncle, Shatawala is some fitting one of best sciences here. You know what I'm doing. And any pandit, and we are seeing the Jindia watching Yamiasem. But it's not order for Utiano pay. Jemeso, amen. Amen. It's not order for a day. Utiano pay, yes. We are seeing about this about a apa Waban why only a seminal. When you call your big baby a camel, yes, and then you can catch them. Now you are better baby, we are seeing your pension a befa. So you came out to Banibuma Pauchow. Anything I used to so. Ever we are adding Moja and Patadia, yes, and catchy. Jemeso amen amen the here is what you coming oba sakra wadwen pa mama nsaso atro so nyako poso wrade bani biam timi pedaye bia enna na mama nsaso wi be so atro wan kasa betra mu na family de ope yes woye ba etia bra tona aba na dwem pose Obacha on posuma onyango pasuma no he ade le sie Jona chapter 2 verse 10 no yes Bible say na wole kasa chira patano enti obo na dwem posu odwane na nyango bole he me masuma wonko ho sere upompo bako ano nyango po share apata bi ema na mini Jona ewo fuso yes Bra abraba oba ohuru su nyina ka ya wutwa de bia wonko abosia no ka bia beso bia ne agefo nsem ene na nja breki ja boss wasai ena wa yere wuche na break band ate ene bibia o weta nyame asema to akiri ha wapo hakren poso do wadre babo bra na no so be cho so na bo yes Jemeso amen we bo on man kana sitran nyina na ka nyame asem kwa no wonka o
we are Bashaba, but when you want to so beauty. The blood tonight, or born out young person. One trade the Asano, or the portrait and it's only blue. Yes, about the Roma Abba Patati. They fu eminent and walk off in the Toku. Yes, let it watch well. Join chapter 2 verse 10. The Semino Casafa topic I have to do is born into a Nabu also be saying yes, yes. The Nipa Belmoa, the Patamanam company so open home, Muhayi, Namasakra Madri. Now we know we are said Japadi in an Africa cry. Fasoba area bay. Fasoba Christian away. But just a campaign to a Jaho. Yes, Jamaso Amen. We're telling you now, Okosha before. Ababa boy, I know, I saw a Ketuan Okosia. Oh, yes. So, your papa, Obama Papa Socket here. So, what they could come upon prisons, a Hudua, the Nipa Mutimu, in Echino. So, Kofa for a year no more, I told you that would be money. Jamaso, Amen. When you go on there, heard you welcome, yes, the Nipa heard you clear the way. Oh, yes. If you didn't want dance here, or we away, but in the Kukoma Brabo, and I ate in a cheek and then I got him. Oh, yes. Sana Pachamino, you said, yet, oh, yes, Obama will try to pay independence for a power. But you run a secret here somewhere. You run to cook for me somewhere. When you are someone. Also, 19 program, or Mudini 2 screens. Last year, we are in the mamma at the studio catch and say, the banner on Fabema Prada. Sir, Milame Cacho, Jenny Benedy. What was me battle? What the agility of Fabema da. Ananima Miniana, Atano, one canano, one day no say. I know Minina, Bunisa, my mini papa for. But now my meaning a plan of life. A come, but your mother to say, was a brother, the boyfriend. Now I buy you 40 years. Let much drop. You can say message. I'm an mammy. I kidnap me. The papa would be at the master then. A man, no mom, pie, mammy. And they can't come to me. So, as a mom, I send it to say, well, you're virgin. What I would have a clear. So you're Bonnesia Bonnie Patrimon. We didn't better call me. And anybody send yet Mamma Yankupon who will do Yassi. Who the power will Jamaso, Amen. Amen. Gentle watch all. Do not have to do verse 10. Somebody to an Abubo will be saved. What's your Yassi? I hope Baba, when you are summer. Baba. Assembly bar, Oniapa, Ujinabia, Wahi, Assembly bar, Oniapa, Ujinabia, Wahi, Assembly, Rubariasi, Bubo. Asuru sakato obenania asasi senku oniapa ujinabia rohi hallelujah amen wasi asembi ba ya asem kese asuru ya babo ni sakete na asasi benania senku nipa da fania wotu adwuma mom obegina yi na befa Brantia me pacha soria no pa we home yansa osia nsa no akwaduma obegina he na befa praise God bia wo soria no pa ansa na be produce up can send bigu bodu be so ewo me pacha wo dem ho obegina he so be chireba somewhere abeba ban anu oten yes praise God amen Kristonia okay correction na me pacho be wi ase 5 you can say 15 minutes no we are best in yansa e the pacho to me da obegina he woni asamro ya dia bu feja paja se wonsa ana only mayan to ya de da woi abusa ko sika de hwe wo mo me pacho waja busa no na room fi wo mo pacho to me da obegina he woni asamro Jamaso, amen. So far, I can't see room. One fan call for you, but you tell me the original. As I'm guessing about
elder me patro wi anoko club e ko we saden patro be gina hin asebeba jame so amen oba wore fu awu kuro to kwai na me patro okoto vibrator no so electrician amana baba progo o mpa ho ye to ime udi se hu patro be gina hin asebeba o si asenke se bi be wi ase yase ne ato di se boni to nya gubo so be se wi yes upompo baba o pasa krawade jame so amen online ni eye kuro kase me kase te so man Ghana ana oboni afi do ho nyankopɔ nim yes so adwona se onko bo man no koko ofiso nyankopɔ so mpedi boye ni ene wo to jona to arama koi ye se ye John chapter 2 verse 10 no what say Bible say na wori kasa che apatano eti awali kasa che apatano no kofu yoda to asase pese so no kofu yoda to asase pese so Jabra wafu yona to asase so pan ana yona sore ana obo na dwen pose obeka sempa no we pass mu no John chapter 3 verse number 4 to 3 John chapter 3 verse 4 verse number 4 no je do atwo Bible say na John fiase esen ko no eti abra John sore free me patcho fam pa ana hasa so Kenya msem to asase esen ko no nante dakro na onante dakro na pa mi se na opa mu ka sai ahada bianan ana nini ko be butuo jeme so amen aka 40 days yes ka 40 days na nini ko be butu na nini ko no na butu nyango ko be se ko no yes to jona kan san wei ewo ko no atire ni papa ye we de see John chapter 3 verse 5 no Bible say ana nini fo ni ya atire nyango pa se mi di yo say abra nini remind no atia Samuel me pacho Jonah eka ya pa ana o ya bai o ti nyango pa se mi di ana o ti nyango pa se mi di yo pai wo de die for se no mati so nyango pa ise nyango pa no yes Daniel nyango pa no Abraham nyango pa no wa ye adwuma bi titibrem na wa kana di obayo o to wonye atemoni yana me kaso ni baba bebrebe yana also okay Hebrews chapter 9:27 no o si ikaso ni baba yes o wona china temo ho wujitum se owu ho beta temo dade awunyinto wujitum se owu dipawu barale na awunyintum sa temo da ho ora we kisoni a me pacho tunu kwatire common sense of one and the reason in the betum ho and nyankopon me say wiase bia na mo ka sa temu da ba kura da ke ba sa think baba kamai nyankopon no mo ka no asem what trouble so kwanti ko do ye what attitude dia chanting ko mai kan say ka o de ka sansa mo na temu baba so one ko sia no ono baba to ba na bisa so ba be hu say ye jeme so amen eti boni ti ye wa se obese wiase yes eti abra me pacho nini your mind no eya bone no bone no fudu awade no aba ana osuma Jonah so nko ka awade asam fanchiro ma no mo sakra ma dwen aba jeme so amen eti do atwa verse 5 no ka babo na ni fo ti nyawo pa se mi di eti abra nini your mind no tin sam pa no o mo ja sam pa ni no pai mo da die na o pai mo da die o fofa ituma ana o fofa ituma o fi pa ka se ko se getwa so o fi en getwa so ko se akasia so na se du ni hire nchen na abra sam no du ni hire nchen so fi na ga so hallelujah amen afa no hempa awro ne cha cha yes o wonya de ana me kun hu ya safro me ye o dia trane hale ndi okeka trane hale na o ya bebe ku hu a abofo no mo asama no o mu se oso to wo ba wi aswatimi annum aduro yinyin santo aguna wa fam wo wo ba dre wo papa amani obi hunu asama no sisa enya sanketo a tapaba wo bia be very careful jeme so amen ya samu du ni we helen charo o elia bai o se asodu yi charo ha wa so fi na gaso to him pon
ya me pache gold ahudu atwa no ahia ti say pache otu fo se tutu yes afa no hen kese ayi ni chacho go ha na hen tade a hye no awura go ba be go me pache na hen che no awoto akere go jeme so amen itini ni here abona dem pose yes oba sakra na den ha alozo petro de bia bantu pache ye na fele mai pache ye nya petro wangala wai ti asemini Take it what you are. It was sorry. Was so sorry for neck as it was him. Bonus sorry for neck as no you so go and then him for the baby punya miasem. Oko bronu bi so ko ganya miasem kra ye ma kwai. Ha. Ye ma kwai. Neni po chese me twi ho amenti ase. Makoji shemfidie kodwo to on say won kitenkite ni bi me dia kosi atasmaso market anopa no nsia kodwo to anopa no nsia so fu bie koko wura fu mu bie omo se mu koko mu ton na obi atumi afre CID fo say mimi yedidi kodwo kanya me asem no kodwo kura de say ko achi sa ana na say speaker we dey etiem na nka sa be de nka bufu alu fo nkom de abefaye kodwo to na oya sofo na wutie mi abi very careful na sakara wadwe ene wasoro asofo bebrebe ya omu prichitia ensori ahodo me last time na ade ba ko mi kire no Sambakani no preaching o condemn obi asore me pato have asore dan before me pato da bia pato have asore dan before me pato da bia kin ka revelation me he wasi o we asore dan bia we heaven no mo nipa wa bra wo ba no ele be do e do akọ heaven aba anase bin samjo na no so chese wan kwa asore e akọ heaven because ya kwa asore ko tie nyame asem e di communion e je subo Tinyana Thomas and say, I follow our corner. The Bacha say, you preach salvation. And there was a Safarano. We say, heaven or Yabakon and Crankwe. Atomo Yapona and Crankwe. Or you Yapona and Crankwe. At the Bacha follow our corner. Sanchilatian to me, says Safarano. And you're simple and short. It's a blah. Me pato Jonah edu mini mikrobi anamano waka ewade asem se aka 40 days na mini mikrobi na putu na sai nyapade nyina be sai nti mini yemai yehu asem enkankyera mo na mo boni a mo ye mo nyai nti afei wa import asem pa na mo so free na gaso o hene yiri chache wo baby but when we nyamo nyankopon na hincha shado no togu baby so ta say na wayi in chase ahodu ogulukom o impon betra konwa so asase ba ko no atom ni pamienza o betazo na sensase ni nyina sa mo amoteri aho nyina obamu bia sa baye ni afoforo sikani bre Sikanibere upompo be pipa foforo na kwasem na kwa oji asase kura se edan we ni siwe na me pacho oton na obi bebu efeni tugunu osi foforo pe ka se ji so tres ka foforo ka asase ni nyane dia na pacho obo tra konya so dia asase bai bia plus one amen is a lipo here me sakrao ya sam ya to dey say politi onya go so be say yes it is say the party a wonam company so I pay orofo abani be na ogo de bakwai o de bakwai woni asem no hwede si take na no pacho hwede si me pacho Japan bre bi ekam Hurricane Katrina and from a enfuo namu na esenya pade yasem yasem abasa just like that ni nyina de si takima mo se wiase be kwana wiye edan kekabom te se de as a movie kwan yeyi o video no as a movie edrigu sa na umfanya miase babru kula woni bi nyesika na dia dekriti wo dem sa kwabra nyesika na de tahu nyina no atota sa kositire
na obi tie bo so na ho kyerɛ no so amen yɛntɛ do ato John chapter 3 verse number 6 asai wɔsi na asɛm du ne hene nkyɛn no na ɛbra asɛm no du ne hene nkyɛn sɛ ofiri n'agya so ɔsɔre firi n'agya so ɔde wugu so gu hɔ ɛna oyi ne wugu so gu hɔ ɛna fura yituma na ɔkɔtena nsuo no ɔmo ɔpaa mu no kaa sɛ ɔmo ɔpaa no ɔman no mu kaa sɛ ɔhene ne atitire ne nsɛm so nyɛ sɛ ɛkaa sɛ enipa ne afuo mu a nantwie ne nwan ɛda hwɛ ka ɔna no wɔn hwɛ yie na obiara lidi ɛna obiara so pɛni di na ɛna obiara nso alidi na obiara nso nom nsuo na nipa ne afuo mu a na baabu sɛ nipa ne afuo mu afurafura yituma ososo ne nini fo Nyankopɔn hallelujah amen ti nantwie ane ahyɛ no kaba ne sirikyi yapoma hyɛ no kɔbɔ mpa yɛ akyerɛ nyame yɛhyɛ ne kɔbɛ ɛda no asɛm asi wɔ yi no asɛm si yo hwɛ Nyankopɔn ma aka no asɛm sɛ ɔnyɛ so ɔyɛ tumi wura yɛnka so wɔ tumi ɔyɛ tumi wura yes wọ́n dẹ̀ kwan yẹn ọ̀fà so kura ẹ̀bọ asase wọ́n yí asase firi ewusuom jẹ́mi sọ amen onyankopɔn yẹ dẹ̀ wọ́n yí asase firi nsuom nti asase wọ́n esi nsuo so báyìí sẹ́ kodoɔ no wọ́n sẹ́ ha yaa sẹ́ machine besi asese a ní etu ẹ̀fọ́m sẹ́sẹ́ ẹ̀ bẹ́ nyẹ nsuo asase wọ́n esi nsuo so aba nso kaso di nsu yiri kure sẹ́ ewia asa ẹ̀ just simple oh yes ẹ̀nu anso ọ̀dàlí tu lọ. Jẹ́mi sọ amen ọ̀n sá okunu gẹ̀ẹ́rì a sọ ti aseɛ wọ́n a na nsuo náà bẹ tẹ̀ ni na gẹ̀ẹ́rì ni wà aseɛ tó pẹ̀ sọ kafra nyɛ nu asɛ wunum obi tuma ɛde asase náà fẹ́ nsuo ni simple ɔfra wie o de fẹ́ nyame di agorɔ jẹ́mi sọ amen eti nantwie ni efie bu ani nipa efirefire yi tuma sɛ mo bɔ yi sɛ Nyankopɔn kyɛw ɛwɔ bɔnni a ɔmo ayɛ ho. Nana pai wale se bɔnni nti Onyankopɔn bɛ se wiase na ɔdɔfoɔ bɔnni na yɛ ka no ɛyɛ nipa na ɛyɛ o nipa na ɛyɛ nipa da sɛ ne no ɔne aboɛ na nipa yɛ bɔnni ama na fra moa mena meka kyɛ wo ɛyɛ asɛm o nínú ìmọ̀ abọ́ni nípa yẹn níbi sẹ́ àyẹ̀sẹ̀ káàkiri àmọ́ náà abọ́dé ọ̀nà apọ̀nkyẹ́ onímọ̀dé ẹ̀sọ́ ẹ̀nẹ́ bọ́ni ti ká apọ̀nkyẹ́ nyina so ayẹ̀ dé wọ́n di adé sí ìjà so ní ọmọ ẹ̀ní ẹ̀fẹ̀ wọ́n ní bẹ́ẹ̀ tiẹ̀ ọbẹ̀ yìí nàá ní sisi à wọ́n ní bẹ́ẹ̀ kọ́kọ́rọ́ à bọ́ni jẹ́mẹ́sọ amẹ́ tí a sọ̀rọ̀ fún mi ò dé bọ́ni yíyé jẹ́mẹ́sọ ọba obese wiase yɛntɛ do atwerɛ ɔtoa so no wɔse na nipa ne afie bɔfrɛfrɛ yituma verse 8 verse 8 wɔse na nipa ne afie bɔfrɛfrɛ yituma nipa ne afie bɔfrɛfrɛ yituma na ɔsusu dendenden frɛ Nyankopɔn na ɔso dendenden frɛ nsɛ Nyankopɔn sɛ wɔsane firi ɔnakɔ bɔne so sɛ ɔsɛ ɔma ɔmfa bɔne nkyɛ ɛne ɔsɛ firi ɔfa bɔne so ɛne amimdeɛ a ɛwɔ nsɛm no ho ɛne amimdeɛ a ɛwɔ nsɛm no ho yes amimdeɛ ɛna adeɛ yɛ wɔ di ano wa mɔ mpa yɛ obi de ade ketewa bi bɛgye foro nsɛm bɛgye ne sisi a ana wasɛm kɔkɔ to a wudi pimsu bɛdi foro ne ka pere wo sika tó pɛtɛ ɔba wonya asɛm a ha ho nkɔrɔpɔtɔ o wɔn ka ne bɛ kɔ fie wopɛ kɛkyire ɛmɛm die ɛna ahyɛ nipa kuma mu ma yɛntɛ do atwerɛ verse 9 no hɔ ɛntoa so no wɔsi na obi nim sɛ ebi Onyankopɔn bɛsane anu ne ho so na obi nim sɛ ebia Onyankopɔn bɛsane na wɔnu ne ho na wɔdane afiri abufuhyia no ho na wɔdane afiri abufuhyia no ho na yɛanyera verse 10 no verse ɔbɛwɔ sɛ na Onyankopɔn hu yi na Onyankopɔn nu ne ho ne yɛ no awɔ bɔne a osusu sɛ ɛnka ɔde ba lili wɔ man no so no jẹ́mẹ̀sọ́ amen ètò Onyankopɔn ọ̀pẹ nuhu o nipa biara wasetena mu no obi a woyɛ bɔne a wonya nuhu biara no na sɛ huhu ati mu nyɛ wohia Christ ana wadi bɔne deɛ nte sɛ ɔyam kura nhyɛw yɛabɔ paa ama mepatwɛ watumi akotwa ntoratoro bi so ama yɛgyeli nipa no ɛnam so ama obi awɔ de agu woyam anhyɛw ɛnam so ama apam obi afiri adwuma woyam anhyɛw ɛnam so ama baabi a obi nye na no aduane di wabɛyɛ yi na firi hɔ patwɛ wobɛnya asomdwie baabi a wohia dɛnsakra
baba si abosi so wotima a etima hwenyame nim ama bonsema fa so akoyi sofo bi ahwe ho akoyi sofo bi ahwe ho akoyi nyame nipa bi ahwe ho ye pacha ya san papa ba chere bia eti abra ne ni remind no atu nyame asem wo de ahobrase ene ahunu ane bonefa kan say ababa efri tini mu yes esu fense nyagopon na amomoyo onyagopon pese nkwade bo man so jai tino pai agen sakra da so ho yes etino pacho mebre enkachi ma boni bia wotim bia ni jai wato na sakra ba twen yes na amomoyo ane me pacho boneyo ne fare ba nyina no efro bonsam bonsam na sheli pa kutu problem ama dali dan yom to ni podia ya bone yes to nyago pass bone to be say wi ase to rafa wutie mi obadwuma wutie mi okisonya wutie ma na pai yes mesraw fo ni podia so asafo de ati ase ya kronkro yes ne fo nyago pa ni na wasuru bom na asase jesu me pacha wo so watima ba bia tena wo nyago pa efisa nkwaje ba ko pe yes nkwaje ba ko pe papa o kan sa go bua odwumadi abana wiye fache mi ni me pacho owu achi bi owu achi fache mi ni ho bi ni ho owu achi kama mi ni ho jemefo amen atemu omo mi ho yanka enye dwuma itobra wuti asie totoni emaye nsanka oba de denda amen yanhwe no wanso Genesis chapter 6 verse 1 to 13 etini ni remind no boni omo ye ale me pacho ankla onyankopon adema Jona elkomo omo no omunu omo from bone ho ama omo nyina enya boni foforo onyankopon ni jemefo amen enti onyankopon se krori senka boni ni ho a nka atemo bi amawo mizo onyankopon bo wiase no ahase no wa mo wiase senke nipa emetra mu na ebedu bebe no abesie nipa ne wiase nyina ho boni sadi wa sese ne niema fae no nipa ampena manamba msa nti waso of destroy jemefo amen it no time yanhwe de ko for kenkai Genesis chapter 6 verse 9 no was say nipa ne bone etimi tweye nipa ne bone Atina program de wuti awoti nsemo nsema kesi e koso yonga bia ne tamaso so ko school ana obeta na okana kosem say ne papa damfo omlanga zali papa na damfo tima kokuru kacha ne papa say wakum abua to wura mti on ko so mu no mpejane marafi oya so akotoa ne tuo no suru no trim wa okuna to atwene kwa nipa woni hwe wuti mi awadidi mi ya careful aduane awudi ya careful de wonnom ya careful minim sofo bi woma omi nyamjuma ne duru ba bia ne ya pege omo prekope no young boy asor bi modi ne mode mo esani ana omo trans no me esani ombe pijano na ne position no ekonenim promoter no konenim ti no obe se preside se presiding ho se dey omo bona baso enti aka just 1 week ama date naso so ya owura na ewi wonsom rushing to hospital doctor na check ya was wanu ma wuduru ye kom say don Simon na nipa da sani woni pane abosoro pane edan so na dan fo bi na pie yo Uma poison. Howi kuno because of position. Kuna to atuni nipa. Jemefo amen. Nipa hu okuseku. Nipa hu. Wodi tie din no. Na ko pena se kire. Odasani.
Odasani. Jemeso, amen. Kekababo Nianko. James chapter 6, verse number 1. Yes. Bible say, the people fear said those who are successful. Bible say, Nipple fear said those who are successful. No, mama, Onyangupama, Nipama, Onyangupama, Nipama say, Omoya fair, Omuhua fair. Wale, Omupiara. Hallelujah. Amen. And I'm going to be a say latoji no say no say weather no say near you omo kala ni different it woma nyamia sam nti omu no hunu pa samaba obasi ni pese sia ene ne matan do do no asusu nyamiso nti omu mo tu be sha bata no abo akraketo a wasisi no akoboniti akraketo a wasisi a wonya nubabia anwa boniti na perfo kwa che say titimire mu no 70s ni 80s ne ban on say ya obragro so ti ase yes it before say ya bagro akora bi bra no na ye say hunu say why mature ebia 18 years na o ma pe yi kenta yi binum de sinasene na o ma twale tiru sakola na o ma bo no yi bi ni ade ne nufu nyina gugu ho jeme so amen o ma mo na tam ananya sa na che sa pepe na momogru no bra nyina awie ne wo se onye afia de bia afa hodu ni polyphos na nsan no abode ai wabiriti eno ye fa no bofrot ahoma black na no de akekere ne saa kuo se ye nsan 9 bi ne to 20 so just why mature nti fi okopio betuma ware na ye den na oba wonya 5 years 3 years obo okwa 6 months na sister adana hakran Wuri so da ho man enkwa ya me ya say me bompa say Onyankopon mi nipa nyina ni na mu hu mu ne ekoso nyamia dum ye wa me third eye nyamia me third eye yes spiritual eye ni nyamia trebi etedu ba bia ye nim nia ekoso no papa ni musanu ne je ho baby ni bana wa yefe junior na akura 6 years junior oko hwa aboy da akura trimu a akura 6 years we boy ato batrim bukwet mi twada bana rasta dia boy raketwa ai rasta ito woni ne te ho ha akura timi kofa me pacho pensere no da ho so pe ite bra ite bibin kazan chosa da akura ntwa babako no samoba akwai papa ni city room hona no wa fa pencil dua bi da umu ale so o move bi enipa bi de bonsamu di agoro rasta de kasa kire no ewi aso emu ani tia no mesi etwam na message ni ato ni se boni to Onyankopon so obese wiase the Bible say nipa fi ase doso asase so na Onyankopon ma nipa hu say me de bia me ka say Ghana na nti say yo those days when me get was and me come in future yembe show those days 80s na wiase nti say and a young boy when I wanna say emma ba we bosume ye kan bosume o say piesa na kurase pan na ye na hufuru ban na ma ba we kura bo eso am pronomini ade no mu ko bu odi say obi ba JK fa out for be out ye u just be si ama wa na ye dudi eso e no kura wo be ma no tekura wo bonyo so and it is ne ene se de umano mema se be bi o maduro no mame me pacho ene hase ne pedan bi foforo ene wudi agoro oba be ma no oba ba beda I'm telling you come to emi afo mi no ombeda betu oba fa oba ba no jemeso amen ani ento ma wo ana papa pon mu a wono akasa chimele ba wo no ha kura ni nim di baba dia ho fe ya kwepa mi chano wa hatu bi kitano chano betu na hihiri sei ihwe kale kura no we dia me mo bi me fa da no no agasa chine bana na wo ya semo no sata dan ha ko so
no mo asa de betwa no o se Bible say kinka hobim wasi ni profi ase aye bai Bible say no ni profi ase do so asase so ni profi ase do so asase so mama no onyawo baba hu nipa mama se wo ye fe nipa ma hu nipa ma se omo wo ye fe ete na nkura no mama no mo fe papa amba wo ye young boy no wasi so am pray wo kura o omo fe te papa no wo de wa wo de hwo o mama no hwe se do mo sitie akona ahun feli bọ̀bọ̀ na nyame ho metena mu nyame ametena mu a wankaza obakwa ko miamia na je ngwase praise God amen na papa penu matema che won wankaza mba na won nada obu onso a na ase abesra no so just here ne ba na wo yes nti ase ba ebe ne nana be wi ase na one na ase be ma wada asitu ase eni wisem praise God amen se bonye dofu wiase bonne hia bonne se jesi community no anode ba eto onyango bosi ne buo fusuro ho to be se wiase atasma so na metie o yam potom one ma brand ba ko ne to se die tie nie o participate o participate ani enya presenters bi nso so a wo mo no so wo nyamya sam tu omomo na wo matema invite san crofo we abetete TV so na gay no mo ya musia ho na ebe ma na ho na eba na tumusia mo ye ni masai ne so san fo we so jeme so amen tiboniti ye wo so be se wiase hari kaka me pacho Jonah ade me pacho krono okoso nene we man ho asem yes o mo ju o mo mfo no mbo ne tu mo sakra o magri to nyago ponu no ho bone a obona de paso de ba on so ana no time so Ombo ni fudu na mienu the Bible say eni perfect ya do so asase so no mama no oni ombo ma hu nipa mama se na fe ma hu nipa ma so ho fe wala wo bela se de ope wala wo mu bela se de ope na rika se de ko su ne ya ase no nya ge no de ne ko nya bi tentem kula so ta se party ase ode ne ko da no ne beda ka me kire since I will program o bama bia woni ne be hia bia je so no ko de da ko sorry fie na sofo be so mo kam mpabo me na bama bia me ne betena wo bia me ya me hu de be no agya me no wakane de na mpacho wo amfa manu a tonga no wantu a mpacho be obako na se de bia de bia me ka se mema ho yan na onyankopon de akono wura ye mu nti se Ghana ha man nyina se o mo ne bama bia na mo me hwe mema aware ya bekoso wo ma be yo mo ade as we dey okan ya no ade he ono akwati mi brush sa sifa na woye yani adom me asa me shoda hu potama what area me shoda ntiele hasara me bi madam fu bi no haram besra no na wanka za to he me ba chawo meti atonsu nice so de ho ye kama pa no so me so meti akire he ya na your friend say me ba chawo friend magi what a nice name me process so your friend Kobi anso bro what dey akwese champion what dey akwese champion head fune mlake I see again what catch and see your friend Kobi Samato no bone beni padwin aba sisa ba chemetu nya number ai me number de me nyen pa bone ni sa dabere me kwa sorry me so kwa sada bi se nipa ho ehoti no ya ntam fa nipa bi sam fa nipa bi me kwa sorry sa me nya basa mpe prichi kura sa ne se nyango po nipa me tell you the fa na me fro mate atosu no last kwa me kwatena kakra but no boys no ya omunye ti ahwe mu ye mate ya ahwe mu ye pa mate me da se no fotu hallelujah amen na obapa friend ba ku mienu miensa no ne blade tunifo or the quotation no tunifo hwe hu ye bene pura we young girl mo ani na ho
ɛnɛ boys na ɔma ba no woyɛ ababa na tie mi a we apɔ na mede ma wo ɛnɛ boys na ɔma ba no ɔbɛpɛ ɔbaa biara wɔde quotation nanam wɔde bible quotation kame kyerɛ wo ɔpapa ne ɔtuufo ɔpapa ne ɔde nyame asɛm tuufo hwɛ ho yɛ nya basabasa kura ho sie wɔboa na ko pranu akyerɛ ko wura dɛ kame kyerɛ wo gyeme so amen na me asɛm a meka me yɛ eye witness o yes no audio so bi wɔ me phone so papa panimu a ɔwɔ bɛyɛ 60 plus na akwadaa a ɔwɔ 14 years a wɔkɔ SS foforɔ ɔne ne twempena audio so no wɔ me phone so na baby misraw me dɔ paa hwɛ papa akɔkora no wɛgya na yere ne ma hɔ ɔfrɛ ne na afo bɛnai ana ɔno ti kuma sɛ ana ɔbɔ akɔrebra baby ɔno enipa tiri mu ɔden o ɔnana 14 years ɔfrɛ ne baby hwɛ ho so yie ma me misraw ayɛ a wo dipi na ɛda hɔ na asɛ wɔn nɔfo ntɛm gu hɔ ti akata ho sie yie mante wo ka me ntɛm nna ɛdi na akora nso ayɛ voice aba na no sika na meka sɛ sɛde ma me no school na mekɔ no mepɛ sɛ mekɔ ntɛm na mkɔnya baabi papa da wo sɛnde sika no wode mɛsɛnde wɔ so ayɛ mɛsɛnde ama hwɛ ho so yie ma feel papa ɛna nwummere bɛtumi aba bɔne nipa bi te soma ase di no gyeme so amen na me teta so de te bia papa na me awako no ante na wakora mde ne bɛkɔ so tu hwɛ nyame anim na akora wanya 14 years nana wo fɛ ni baby o du ha be kirim praise God me wa se ni pa fi ase do so asase so no mama no o ne pa ma ni pa ma so o pa ma hu ni pa ma so o wale mu bia se do wale mu bia se do pe yes na pere no ke ka ba no wale ka se o nya go pa ka se no wo tani pa mo ko sida boni a ko so nti me wo mo ntani pa mo ko sida ani so ni pa honam e fu se ni pa ya honam na wona nyina ni fi ho ne aduo no honam tiri so nya go pa ni yes o to ki so ne bia wo tie me bia huhu ne enya ade bia efa mehuru na hwe me diso ene na babu aw apa jeme so amen to nyago poponi nti wotini ba confuse so yes wakase enipa ye honam yes etimi ho mo ntani pa mo kase sida efisa enipa honam kwa eti wona nyi fi o ha tuo no etini pa confuse nya waharam 20 years yes bɔnni ntiɛ so te keka mi ɛkɔ wɔsi ma fɔɔ no wɔsɛ esi na ɛnɛ mu no na abirane kɛse wɔ asase no so abirane giant ɛwɔ asase so na ɛkyerɛ yi so na ɛkyerɛ yi no onyankopɔn ma kɔ nipa ma ho na wɔn ma wɔn wɔn mu yɛ abirane a wɔdi fi tete hallelujah amen verse number 13 no wɔatɔ sɛ wɔn se na onyankopɔn kɛkyerɛ no wɔ sɛ eti onyankopɔn ewu sɛ bɔnne dɔɔso wɔ asase so na onu ne ho verse 7 no drama ko 13 verse number 5 na medro what ya kan bra verse number 5 no yes bible say na onyankopɔn hu nipa bɔre o say na onyankopɔn hu say na nipa bɔre do so asase so onyankopɔn hu say nipa bɔne do so asase so nipa bɔne do so yes nyakopɔn wɔte suru nyinaa na wura ho yes so asoma Yesu Kristo pa na wia kete gogota so na ya de kale sai hama asita do asere fetis na ye bowura duam moja wia be sofom oda so rensa moja wia be sofom yonke oda so tredumamom moja wia be sofom abranti oda so discam yachi moja wia be sofom me papa no wutie me hwe adura wakotuo bia wo tifie wotima kotuo bosom adura ko seda na ogonsa moja wia be sofom hwe mi abura wo bre moja wia be sofom hwe nkrofo a wodo mo nam niro so moja wia be sofom hwe manso a wo tue moja wia be sofom hwe wotan a wode tan wo ni orofo ere ne nkwaje da so wada sam se polenti onyankopɔn be se wiase ha etini bɔda sani a wutie mie a moja wo mu na wo homi na odidie na wo da sɔre sakawadwen na onyankopɔn ade a wɔpɛ ne sɛ onipa bɛnu ho firi ne bɔne ho aba gyeme so amen kekaba bo ne nkɔ wɔsi ma fafo no yes wɔsi na wɔre wuru sɛ onipa bɔne dɔ so pii wɔ asase so ne dɔ so pii wɔ asase so na wɔdwene da nyinaa no na da nyinaa no kuma mu nyinaa yɛ adwene bɔne nko a da nyinaa wo makoma mu ɛyɛ deɛ bɛyi adwene bɔne baba set me here that address a commander in Philippi ya tiesi tam so ko to sintedia
Jemeso amen besha na tare kete nation Pieto kro shebi na hwenye bia mu saa na dia nkonkon tenmo nso no amen ho ntazo we uko keje tia o mo mtese te kwa won sare dodo na won kwa hwo ko hwo mani so ade en kwa sem na ofefe ho bone ma no betra mu wie na obeda na bia be warewa pacho problem ho na dia wa na so nyankopon won tontwene da yes if we say na do no e da fofo anopane anumere ene awia tisamino mienu ye beni ye ho afi ye bone ho a bia atemu da no ebufuo da no obakura ye jemeso amen if we say oso mpo de boye ni ene ne wo praise God amen get to watch out what's in the system watch out say afina na no you so you odipa to omnu ho nipa da zariza hasan mekai nipa timian amanyankopon no so ebu wiase ho nipa wasase so nipa mama nyankopon no ho sei saka sana nyankopon ka se mama enyu nipa wode ani je na kai yo nigie wode nigie ne a chese aho keka ene bu nipa eso ko wiase na o masa ya nipa da senya sa ya ma onyankopon se menum se me yo nipa wasase so menum ho menum ho nipa sisa emo onyankopon enu ho so obo ora fa utiebe emo onyankopon ni ho ya o na wasetrem se onyankopon di ho ya o a wabra ba pen onyankopon di ho ya o a wabra ba pen to onyankopon ka se menum se me ye nipa betra sase so ofisa na ye ne ya na kuma mu yes man fini when am kum nipa ade ya rituals so oko Nigeria one of the states in Bako we dey call so if I chirim emema todua no say dey see what bro no sa here emema todua say dey see what bro no unya Bako kura se kinkire waye ebi wo me fon so na Bako akokum abema Bako wotim sa akwa wotim so ya giant pa na ade ni kura no danda ne se ene you know one we kan wani nyina aka ho kwaji sika hwe video no me fon so wo kran wo nya butre yi ne kama o jinyi wani nyina aka ho ne kura ne sei kokoto sika ana hu se ton or register baby osika edi ni pebe do no na okwa prices ni ya lesse so ta say 50 years boy there price wo yes akokora wanya 60 years there price wo so ta say ana 34 36 40 almost price wo to do obenya bia ana kwa no akoje uska asem yeah maza ni beti boni o say there anaboni mani patriman ka obi twi ni pacho hu baby no bi afa na dropping na okokuna to wura no afaka akọ faka na gane na me ka cho na afaka nko kanu so nko en wura ko bokro no na ne wuhia no bra wo ka no me ko bokro no ntom petrol wasi na ko fie nkanya no enu na pacho tu e wa kan siri so wa bonto e to kunu afia ne fe na wo ma ka fo na bi na so ya no mu duebo wo yonko utike na yonko atwese kan wo so nya no ansa wo ma sase na wo de karama no na ga wusi no wasi we so de obajeje na no bo ya se na ga ba ni apono ya bu free yanko kura ne obo kura so ya se eno je se no ya mi no je se konfo no pa na su etai gate no ansa na wo fe ni abre ni papa bajeje na no sa no akohia ni wo praise God amen ben mai for so such ntina wa no beda na we enya no asa o mato de nyabotre wo de merebe ma nyabotre na wa dwodwo na kuma na ya bre eso na hia wa ma ka sana de bebo mum na pesa para se baby
gyeme so amen afọ na ne be so age no abo wasoma ma to ani sada moja ababa ko ya video no me phone so no de send me na owura bia wone no one ne wo ho waka che owura na se mpene biem mpena twe de nipa be ko bo nsam nto one ne na biem onfa na we no onfa na we na owura dwae ekugare na owura na to ane ne koda ana yem tokwa na ko video no pa na ni su nyina da moja ne moamoa na se na we nya no se wo de nya botre na mi yare nwie nto de wo de ka wa da nya no ani so na yo ba na bopa de nsa ne nam no saa na ni firi ho so anu ahwe ya de no yansa babali trim gyeme so amen et Bible say eni po fi ase do so asase so no o ware wo mu bia se de o pe yente do ajo so no na nyagupo no so ye ni pa se na nyagupo no so ye ni pa asase so na ye ne ya na kuma ne ya na kuma na wale ka se o nyagupo ka se na ni pa ni pa bo fi asase so bo ni ntio o se ma bi pa ni pa me bo wo afi asase ni ofise Ese firi ni pasu kofi tatibuase. Firi ni pasu kofi tatibuase. Emo oya. Yemu no ma. Efise me no wuse me yo. Efise me no wuse me yo. Bisi wiase ebekọ na wiye yo. Enfa sempa. Ebekọ na wiye. Pa. Na orofo ekọ na wiye ya wo abra bodo o de be fai. Dubo wo nya nkwani. Ana obo wo akọ bonsam jim. Oni asem no. On kwa sore. From Sunday to Sunday on kwa sore bia ko. The beer business. Because I don't know enough for a bobo Sunday special. For you, sending mutu to be sa. Na diasa. Ya father, Yanko show. Na diasa, na diache. Na wabajuma, na diasa, na diache. It's a bravo TSA, a bravo TSA, and I don't sacre her, a bravo TSA, and I saw her, a bravo TSA, now and go what need to go and assess how she shall crown Quatia. So, Namine, you ask me back when I to know what time you pop one of those who pay was as so. That's how we're doing. That's my age, yes. But I said, no idea. Now, no idea. When you're not playing my dome, can I say my 30 man call? What's my 30? Yes. Now, I say, no, no, but you know, I say, now, on your good podcast, you know, I say, when I'm in area, you're paying over him, but near the president to when I'm in area, the power of you, yeah, I can't say, but say about bad life and college. A baba life and carry. That what was papa. What can I say? Sabaya Nado, Sabaya Humache, Sabaya will be an him. But it will come. Papa. Now, Bofana said to Tobanto. Tomose Menes, oh, come on. Na bofo ni descend ba no more ba na dano hi enyama besiero dano ni ebehuru Kristo ni papa yes enya so ko ni o dano ni ebehuru Kristo ni dano oye dwaso no fe condom wa head akokra condom an wa head akọ inu ahudu wo wiase wanya bia nto wa tuma ko fa condom e dia be dwaso because who sending this cow because the whole day eno ne to teme so amen so you tell me now bia petese bia ba Kristo ni se ni banko ren sansa ya de madue teme so amen ade bia ya to e say ni po ababo bia so you bia sakramadu nesa wo su bom na sase Joshua wo be kuna mane so nyagopo abode na ni ko ho ti wo so ense na wo ba kokko awo poni bia la udi ni pedua yo ho musa tono no ayere so paso baba wo be tia bone so ka yes jame so amen kete ro cho e to so no ba se na no na ba se
verse number 13 no yes we say no catch no we say we nyankopon catch no we say no nyina ye yabomani no nyina ye yabomani if so no ne de asase so ma if say nipa ani ade asase so ma na hwe me be say asase no me fa ninti me ba ye say asase apa abosom suma wo yes ani ade basa ekura no wasinkura me ade aye obi dia no obaba jefre ni nsaba to sa boni we nyina to nyankopon say o be say no o be sa asase ha yente watcho verse number 14 no ke ka ba no fa wo ya adaka enti fa wo ya adaka me ye bia wa adaka no me ye bia wa adaka no fa se talebo ne ho fa se tar ho ne ho se de ye no nie me twu ba sa fa dia sa je so amen verse number 15 no enti wa ana onyankopon kire no wa se obese wiase ha na wiase na wo be se no mo breso wo di nsuyiri yes ana o kire ne se onye adaka bi aka ebese wo ni noa ani nipa ebe sakra o madrin jeme so amen verse number 17 kinkame enko Genesis chapter 6 verse 17 verse number 17 no ranche patro Bible say ko na hwe o fi na hwe bi su le bi ba sa asase no bi su le ba sa asase na ma sa honam nyina enkawo mu ha ko eto so no na asase so de nyina be na asase so ade biada ehome ebeyi yes ke masa bane ye ni timi de ba enti asore na wo ko no so bitim na me pas even class awo so for no kwa no ye nyoma bi na nya ase ka kire ha se nipa ba ku ne ko di mfa ne from mfa ntefo ti so wo no wan kan wasam ebom se chinchen mu nyina mu ko ha jeme so amen if you say we are say ba ku for bone ene treke nipa nyina say bone nti onyankopon so be say we are nini remind omutri yeye omo sakra omadwen nti onyankopon ene ye nkokobosam no time no Kenya miasa 120 years yes ni pasminti ipentie wonum sanse church na wiase ni giaye desei ayedei ana mo ka mo yen sakra ngwai enkohe mo asofo no kura no mo nsem nye na o kikasi ya nyama basa ase ya kanesa nyama obaba nyama obaba ha o kona ketua ani bro ni papia na bisa asase yi ani wasu wo sai ya yefo ujira bia wo he mina kan yampo verse 17 no wasai wasi da hwe na hwe nsire be basa asase so be di sujiri basa asase so na basa honama enkawo mu ni basa honama enkawo mu nyina ani asase so ade nyina ohu ni asase so ade nyina be wu verse 18 wasai wasi na me no pomato na wu no wade me no be pomato na wo kwa daka no na wo be kwa daka wo na oma ene o yere no verse 19 wasai verse 19 no wasai wasi na faade ati ase nyina entu faade ati ase na honam nyina mu mienu eni ni abedie kwa adaka no onya nkwan ka ho na onya nkwa enka ho yes kade na onya ko papa na senke ni pa nyina benya nkwa ho ampa na so amanasa na o se ogem wo bi so nkwa eda ne adwensa krada ene ne nkwa jeda jeme so amen kan enko wasi 20 no wasi enoma sere osutie entoteboa sere osutie emo wi asase so osutie enko ene o nyina no hallelujah amen eto nyankopon ema noa efa emua mienu berema no oba wo mo hotie ana odumu wuru adaka ni Genesis 18:20 enti okan to aso a onyankopon ato ewusuo so tiase wo to ewusuo albasai me pachaw no time nipa na etiase nyina ya ona ensuo ahoro kabra ne ho ensuo no baby a otoduru ye Nkopo tonfio wasefa enini ne opedie mienu ewura adaka nim na bidi suyiri be se wiase pa
kan to aso we say nasa fo ya mra wo nkyɛn na onya nkwanka ho na wo de bobo aduane obedi nyina yes ano kwa adaka ne mo na enya wo ne aduane na enya wo ne mo ne nyina aduane no yɛ sa na no yɛ sa ho se no nyina na ɔyɛ ni nyina na sa na ɔyɛ kwai Genesis chapter 7 verse number 1 no Genesis chapter 7 verse number 17 I can call Genesis chapter 7 verse 17 verse number 17 no Bible say na ensuyire no ba asase so na Bible say ensuyire no ba asase so adaduanan na ensuyire dore hallelujah amen na ensuyire no dore yes na efu adaka no the man say no on say ye praise no ensuo emuna pe no obi e pon no obi dore afekwa na ahye niema sesi akọ bepon eye no ba tab ni ntia apa hwe wode di Nyankopɔn magoro on say nsuo ta no obi adimirika bi adwane enye bibia o de si no wa pon so si yere tia nti sansam na ekoso no ama hubu abeto nipa akoma so nti nsuo mu na bia na obi adimirika sanke nipa nyankyene anabeba kenipa nyankyene na nsuo hwewa wakasa wanane na nsuo mu na se kinkire na ejo mo pe no obi adimirika erapo apɛ baabi a de be akɔ de si no one ntia no wata de course no ntia na ye pray so waso be se wi ase na yan de odu oja no wata wasi nsuo no ye de bai ofe no nsuo ba asase so nsuo no ba asase so no wata aduanan so de tore na ebroso na so adaka no na eso adaka na malaka fu asase so na emadaka no fu asase to se do a esi nsuo so verse 18 wato say fu nsuo no broso a na nsuo no broso na yiri no asase so na yiri wa asase nyina na ka ite nsuo no ni na nsuo no broso a na asase so na kata me po atentire nyina so na ekata me po atentire nyina so ase nyina hallelujah amen na ensuo akata mepo so a hwane benya nkwa wan mepo atentene afei na abrante baako a wotane Noah ko din komo pa Noah best friend ono na danfo fe nyina mu so wansakara na abetira na hwe se de Noah si pe wasam de nsem nyina kyerɛ ozo Noah de o munyae o bai nipa ebilma wura sumu papa na asranka nza Nyankopɔn sɛ wodi ɛdaa no nyame asɛm no utie na de bɔbra yes jeme so amen yimpa sɛ nko so ansiwie no ma nimde no nyansa wodi behunu papa ne bɔne mo nsonsoyɛ na sɛ wotie no so na sɛ mepacha wo so wade nsakra ho ɔden a mama den na ma nyame asɛm no mo ntena ye sɛ wiase wo bɛkɔ na wieyɛ jeme so amen the Bible say ensuo no yiri kata mepa tenten nyina so ohwe Africa hanom a mepa wapa ya mantafa jato ana meboa tina mepa tenten dia ntesa ne nsuo tima yira kata so nipa be ne benya nkwa verse number 20 Genesis chapter 7 verse number 20 no Bible say na ensuo no broso wo so ase ensuo no broso wo so ase basa fa edunum hallelujah amen enti wo kan to aso a Onyankopɔn no what time wo de nsuyiri ese wiase nipa wo mamfa tene ne abrabɔ nsi wa mo nyina wo sɛ wo mo tiso Onyankopɔn so be se wiase a orofo enye akyinyi wate ema wiase enye wo de yes wiase we Jewozu obi ama wiase ne ji afare saa ya na meti yaw sabre obi wa sama do a nyinse okotugu ya wo ye wati ho hura mane na moja ne egu pa mu saa ana wote ho na wonom so ensada ono angasa no me moja asem fa na mo chin de abagu na chi ayo abofo mutim ode o be kan kire bofo ya fra na mo chi ni tiri mo den ba ma wonu ohu ni pa mo bo David amachi so mu a
wode fa o ma sika kempra na be wa goto amache na wa goto no jeme so amen yente do acho Genesis chapter 18 verse number 20 it no one time no onyankopɔ de nsuyiri ebe se wiase onsuyiri be se wiase nipa wie nyina bai ana nipa no what time no wa na yere no kana se ne mba no etna se ebo bra no an nipa sa dore so ta se ana nipa se doso yanhwe Noah nsuyiri na chino Sodom ni Gomorrah ana na lot tie ya we de honso e ko so during chapter 18 verse number 20 say nia esiti to mire no make nka bia kira yes na odi eto hofo e bi se babo na da no enema nyina no atwe ne se nhwe so e de amae ntorofo e ma wiase bone enya wode ma wiase nya wode wiase we adepa bia ni a ya huru sa akwa nante na wo uko jarja Rollins wo uko sikafo bi ma betena kumasi ya pa na Ghana hani asasi so pa ene ya tuye ni aye hu omo a pa ya wuye wo do jawo pa young girl o friend memma miensa enai okoi ene ebony wawai ko so ko ebony wawai pa to ya bayo no sisu na afi na won tare hye bonne wo practice ya mutufu za sakara wadi sakara wadi ene ebony wo shefo modan nka se pa ne dwom kwa ye mobi wo ya badwom ma fatu wo fu no so nyansa wo pa ko kumasi dwom na ko renta ade bia esense wa maba wane mame fom panimfo bi ejina hu bia won so ko sha atade ba kwa okoto ne kese nyina te sefe makia ekurami oso form okita nya form ketwa na koto sala geso yahye na o den nam kumasi bonten so hon ba na tu mo so kwasare na no ko sala no pa mako yakọ preach wo Ezra TV mi wafie na me ma me bi tatata na ma me no tum se no ko mbako ha because kabali street na ehye no afade no yes enti anapa no mishia no na street no so say ya na ya form no ha street no ana de na kaba eno kaba na wosoro na street no wofo street na wofo very good to street no sea blue sea blue to say color ya sea blue praise God amen. Praise God. Amen. Sea blue. And on top no so white. Yes. Let's just walk on by one number. About duku kama. Ana chain. I can see beside white. What is beside the danuku? The danuku. Siano or dress kama pa. The top no transparent. Onsenka. Atadia transparent there. We say either say pama obe line. Yes. And I say obe say ina. We dey ma hu ni sao. Oba pen mu a sorry. And a top nation totally transparent. It is a car street. Who more life and color. Who more be clear. Ana bisi anwa na bono ko sera no pade am hu mane so no ko preach ya wie mi wura mi fie ma me pede mo bisi anwa na bono ko azore me na me ka cho etimi hu no ana me tina nam se ma me enno etimi sa tade na shon enye o jo ho nim wa na o ho menim nam se me jina na ba de bom tina nam se mo na dim wa so se sai sa tade nam se si so nam se unim se atade na shon enye so bisi enya le gwa bante o kwai Kare penende na ojibi. Nyankopon no metem das man fan so no. Me se manunim sa atade na shon enye. Wahye kabanisi kama. Top no eye transparent. Brace ya show yine gwa bonten. O de kopede waso de. O kwai. Waso se sai na me sa si so. Me sa atade na shon unim sa enye. Wo de wo kwata so de. Abe no hame na mhono. The time when the Nibu are the very man say, "Wapa be careful." What? I'm not tutting a nam say, "Makawi."
ɔyɛ ɔkɔtena so ɔdam saa akɔyi tight akɛseɛ na de nsɔfo kwa no ɔno tight n'ani gye ho wobɛbɔ bra papa wobɛbɔ bra bɔ ne ɔfa ho wɔde borɔfo bɛpirikyi ɛdu tight so deɛ ano wɔka no pii na wate aseɛ wode asɔfo binom aba wɔde borɔfo bɛpirikyi English service wɔde borɔfo bɛpirikyi saa ɛdu tight so a na mepakyɛ wɔ ha ase yɛ katwi sɛ wotie wonya ɔyere ho adeɛ nso wotua tight ma asɔfo wɔnya nsa wo baabi a patɔ nya nsa wo baabi wonya ɔba ho adeɛ wode sika ɛhyɛ the tight book mu kɔma asɔfoɔ wúwú abọ́kọ̀bù nsẹ́m jìm àbá efisẹ́ onyankopɔn ahinyẹ mu ọ̀nà ẹ̀kama enyamamọ́fọ́ nkọ̀ọ́ nti ọba náà wọ́n nyà ní wọ́n adé ní nyàmé ní yẹ kàmánfọ́ jẹ́mi sọ amen nti nyàmé asẹ́m sẹ́ bọ̀ni nti o bẹ sẹ́ wíyá sẹ́ yẹs ètò ìdílé ní awùtẹ́ mi nípasẹ̀ ọ̀dọ̀ fún awùtẹ́ mi ànàpá yìí wà abúlé abọ́ ti sáyì yẹ sọ ọ̀sùn bọ́ mi àsàsẹ́ jẹ́ sọ̀ ntú bẹ̀ nyà nkwa sọ wọ́n nyà nkwa di a this is the time for you to repent na asàsẹ́ wọ̀ nyankopɔn sọ ọbẹ̀ sẹ́nu ọbẹ̀ daniel butu nti no time wɔde nsuyiri sɛ nipa yes wɔn a wɔtena asase so yɛ bɔne nyina wɔde nsuyiri sɛ wɔn gyeme so amen yɛnhwɛ lɔtɔ nso deɛ si yɛ kegae John chapter 8 verse 20 wɔatwerɛ sɛ wɔsi na awurade kaa sɛ na onyankopɔn kaa sɛ sɛde ne kɔmɔ yɛ ti ɔmo so ɔsɛ mese baabi a bɔne ɛbɛfifiri biara onyankopɔn bɛhwɛ na wabɛhwɛ eti mfie bi atwa mu a circle egya ɛtɔɔyɛ yɛka ne sɛ ayɛsɛ gya nsuo na tɔɔyɛ ana petro fɛ ni ɛgya tɔɔ mu ana ɔka kyerɛ maakɛ sɛ kama ɔnkɔkɔtɔ circle nkwasasɛm a nipa bi di wɔ no mɛmpɛ gay ni lesbian tumu ɛkɔ so babaapa nti come on abɔfoɔ mu kɔyɛ adwuma fɛgya tɔɔ mu hɔ ama akɛ pɛ matches nsuo no tɔ saa tɛnda dwa yɛ anapa ɛdɔm afei na nipa ɛhye jẹmẹ sọ amen na israel fọ tumi akọbọ dwama ma nipa 24 taari wíwásásásásá jẹmẹ sọ amen wọn mú ọmọ sọ mbọsọm wọta ẹni na busuafo ọmọ nwura sásásá wíwásiẹ wọ́n tẹ bíbélì máa ní Ghana ha wọ́n di suaborɔfo láì suaborɔfo wọ́n mú diẹ nkyɛn wọ́n hyɛ trousers no wọ́n mú na wọ́n ní ti na wọ́n hyɛ trousers o. ana wo te Ghana ha Africa wiadeɛ ntɛsɛ ɔbabasia na odi pua ne white ahodoɔ nyinaa ɛyɛ saa ntade bɔnation yɛbɛwura wardrobe mu a yɛnya kabani street yɛnya so dress ne nyinaa yɛ jeans anya jeans yɛ skinny anya skinny yɛ jeans anya jeans yɛ skinny babasia ɛbɛrɛ na white ntra so na hwede na uko hwede ababa wesi aya no mawira me pato mi kunya mabeda wasi otube praise God amen if you listen ni pato sakra ya dwe yo so ni pato man sakra ya dwe na ya wu sa ewiafu we ewura na bako wie ya ye bedi nipa bi agia ya bone agia oso nyankopɔn ewie ne ebebra to ogo Sete ro ajo John chapter 8 verse 20 na cho sai ofi na wari ka say utawade ka sai so you go mo let mo so Sodom Gomorrah antie mo so na obani ye dudu do ni pa bani ye dudu do nti na mesane ma kwa hwe eti pani o mu tenti mi sane ma kwa hwe se de temu aduru me nkyɛn no sɛ nsɛm a metemu masom no nsɛm a metemu masom no te saa he papa Sodom ni Gomorrah antie mo so nipa betu anu mo fa nkrɔfoɔ yere sọta ase ẹtìrẹwọlẹ di nàmi ẹni ọhìnpọn ntọ́n sase na wasa fẹ̀kyerẹ́ akọ̀tàn ẹ̀mí ẹ̀hó wọ́n mu ọmọdé abosò wúwo ẹ̀ẹ́bù nkurọ̀fọ́ ẹ̀mí ẹ̀hó for girls nom jẹ́mẹ̀sọ amen wọ́n mu ọmọ kúrò nípa wọ́n mu ọmọ sẹ́yìn nyinsẹ́n praise God amen bẹ́ẹ̀ ma wàá fọ ọ̀nẹ́ na yẹrẹ tiẹ̀ ọ̀mpẹ̀sọ̀ bẹ̀wọ̀ ọ̀nẹ́ na yẹrẹ hyia na ọ̀wọ̀ akọ̀pẹ̀ dasa yẹrẹ eguli mpẹtifi wọ́n so ntọ̀ka ọ̀nyẹ mẹt ọ̀nyẹ nípàtà ọ̀nyẹ bọ̀ nfọ̀ ọ̀dùnà ọ̀dùnà sani yẹ dẹ̀ yẹn anadé bẹ̀rẹ̀ no bẹ́ẹ̀ ma wàá fọ dasa na eguli mpẹtifi na ọ̀yẹrẹ yìí wọ́n a wọ́nyẹ driver ọ̀nyẹ mẹt sọ́ọ̀tì àṣeyẹ ẹ̀na wọ́n nwúrọ̀ káà ètò dasa náà egu ó ẹ̀yẹ dẹ̀ dasa náà sọ yẹ taa o ẹ̀nsá yẹ taa o
praise God. Amen. If you go pass upon into the same wiase it was a Sodom ni Gomorrah and Temoso it may be right was in a Sodom Gomorrah and Temoso Sodom Gomorrah and Temoso only upon your do only upon the Mesa na honche misana na makona na honche no na makonche no aba me chere se leti ana na se mefisha ensam wa mete no masom no pa ete sana na sente sanso no huro kuro baako mobrofo atimu nyina busoja pade obi abomod na kwenche akodo kokofo na papa yawu na koko no sanka bedi enkwara ne nsam no na abusuapani afa koko no wa betre bia nso ro bekọ aduso dobo no ma wotie me abusuaja pade abedi ne nsam akwada bia onim koko no ayi bia be wadwen se wode ne betwetwe bia no abodam wa ma odam no de yare ato so nyambeba na wo so wie beba Jemeso amen etinti amunu du nyakupa ni mu no wa no soma mark ya no ana wa makọ no samon ko na mo nkọhwe santiamu na metia no etesa na eti sese ye person boni a akoso owiase we montena be bacho amantiamu na du nyakupa ni tu na ne ti du ba bi anu aheka na kakra ti du ba bi anu ma nsuyira yi nuali ti du ba bi anu ma saso so yi nuali ti du ba bi anu ma yare ayin wodi na bekum nipa na odubo nipa kokose nke nipa ntimi sakra ya ben na so yase da Jemeso amen coronavirus ba he nipa ekum wo nipa coronavirus he nipa ekum wo mu wiase ka Ebola ba he nipa ekum wo wiase so me se ba ko bi aba fresh 2023 ya de lava disease aba lava cancer virus I san your friend lava virus Elisaba yari aba system lava virus echewa wa na se wuti oya aso nwansi asa owo ye duma kakra bi no abre eto sentence nyina beti se de asa wonya malaria eye bia na achew echew so pro de be ukoko hwe nyangopo se ni pa sakra ya dua ko de ni pa ba faswaro nyamia dum coronavirus wonko woti ase udite nom enso boni kokwi ko brema nyina ewu ebekraw uti mo na ma ona fofo adem boni wiase nyansa nyina ho ne kuraw nti ba bia na ona fofo bere so sa de ya na oho ana o mbepa afutuo Jemeso amen yentelo acho etwa so no yes bose na mama da no no firi ho akosodo nti marema no a omi abofo no da no no firi ho akosodo na Abraham de wala sita we de ni mu a verse no do no verse number 23 na medro Genesis 19:1-42 Genesis 19 verse number 1 ya hwe Sodom de ho so see Sodom no ko no ya say kwa Bible say kwa na abofo baru di Sodom anyumere no na abofo baru bi du Sodom anyumere na lot ti Sodom ko no na obare ma lot so ati Sodom ko no na lot hu no na bra lot hu no obutu fom ka say na lot nim say ko no na abofo na ba no say there is something will happen asem wa be see asem be see ho pa tina say so rational okofa ho ne ba na mfie Jemeso amen yetero acho ento say no kwa na Bible say lot obutu fom ka say to lot obutu fom ka say mi wura no mesramo wona ne mra me bako anse no ba kom ha promo binim die o mitumi yo eto mo mra masua me ncha na na ki na mo huru mo na ase na mempadu no mamuni na ade chia mafere akomo na ade chia no petutu ba so la komo ko ka babu ne nko ono ka se bi dabe ya beda bontin so flow on dendende na lot of flow on dendende o mani ba ne nchen na abofo ni tie de lot o kan eti o mo ko lot so sha yes no to pa no ana oye aduane mo mo bi to piti na odi to that's my phone the Bible say when you go die no na ebra lot ani abofo ni nyanko die na kromofo na obi akodin gongonsa kire kromofo ne sai ahoho bi abakomo na omuni padua na eye soronko nti kroma de ye ne ho emrante ni nyina dasi to se nya aba fresh
gyeme so amen nti kuromuafoɔ no Bible say kuromuafoɔ sodomfoɔ abɛtwa da ho ahyia mabɛtwa Lot da ho ahyia fi mmɔfra so kɔsi mpanimfoɔ so fi mmɔfra so kɔsi mpanimfoɔ so ɔmaa mu nyinaa ɔmu nyina bɛpɛgyaeɛ na ɔfrɛ Lot ka kyerɛ sɛ mmarima a ɔba wo nkyɛn na dwi yi yɛwo sɛ ahohoɔ bi yɛwo sɛ pampam foforɔ bi aba kurom ha ahohoɔ bi aba kurom ha nti yiwɔ mu pie wɔsɛ nti yiwɔ mu brɛ yɛn na yɛhuo ana Lot firi kɔɔ wɔn nkyɛn na ɔtɔ pono mu wɔ n'akyi ana Lot to pono mu wɔ akyiri ana ɔkaa sɛ anuanom mesrɛ mo monyɛ bɔne saa wɔna maanyɛ bɔne kɛseɛ saa mama baanu wɔ hɔ a hwɛ mama baanu wɔ ha ɔhu mmarima da ɔhu mmarima da patwɔ so ɔhu mmarima da sisa sɛ Sodom ne Gomora bɔne ahodoɔ na ɛkɔ so wɔ hɔ na mmabaawa bi tumi tena hɔ yɛ virgin a bɛpatwɔ wobɛtumi ayɛ virgin wate ampa nkasa mo kyerɛ me bɛma na ɔna hwɛ me nti no ɛwɔ sɛ me nso after all kokofuo ɛna Nyankopɔn de ama me koko akate tumi si so atamu da mesi nipa nya no yie nti yɛpirikyi sakrawadwen gyeme so amen Lot pɛ so na bɔne ɛkɔ so te sɛ deɛ ne ɛkɔ so yɛ a nanso mmaa bi tumi yɛ virgin ɛtena mu babriyam gyeme so amen ɛti wɔn nso wobɛtumi atena mepatɔ Ghana ha ɛne wiase ha ɛne borɔno so ɛne baabi a woteɛ ɛne asɔre a wotim wobɛtumi abɔ abrabɔ papa amena yɛyie ɛsɛ Onyankopɔn no nyame asɛm kwase mbɛni nipa dodo akyi nkɔɛ ɛnkɔɛ bɔne maanyɛ bi abena fofoɔ bɛsrɛ me maame no mu na ɛma me pressure me bra mo na ɛma me pressure ɛtu bɛdu bra pressure akyi akɔtɔ dwoma mu na nyame ba nti wobɛtumi aka kyerɛ Nyankopɔn sɛ me bra na ɛma me pressure saa sɛ menkɔfa bɔe dabi a wontumi nka ɛnɛ mata bebrebe tumi wɔ mo man konsa sɛ baabi a wo dwei nti me na me sɛ mebɛtɔ pansi ahyɛ wo me na bɛtɔ presi ama wo me na bɛtɔ adeɛ de siesie ho de ama wo na ɔde obi yɛ mfato wo de kyerɛ ne ɔno ankasa ne yɛ mba hwɛ asomasi hwɛ fuo kura no hwɛ asomasi hwɛ yɛsɛ wɔagye protocol a wɔsie bɛyi aseɛ na baatan wɔpiapia ne bɛto kɔ na wɔkɔwura mpratwen Onyame sɛ ɔbɛba na ɔba ba bɛsɛ wiase ahefa na adebɔyɛfoɔ bɛgyina ɔne asɛm no wa wonam kwambɔne so ɛbɔ ɔbra hefa na wawie bɛkɔ ɔne asɛm no wonya 40 years na yɛ dɛn wonya 70 years na yɛ dɛn na young boy si so a na adwene nyina yɛ sika na ne bɛteɛ ne wakɔkum ne mame akɔgye sika ne bɛteɛ ne wakɔtwa ne papa ti na ne bɛteɛ ne ɔde ne nana kɔpɛ sika Toko ya your mouth 3 years and into Williams out. What you for 3 years? On your good pound, the woo. And Chania, the answer in a better way. A 2 for Church International. You are Bola Junction here. Me a tomorrow, yes, I am Pabada Cassie. Yes, your tones are for us. I am umpire. Now everything I'm just my chase. Na yɛn nyinaa yɛ mom na yɛn mpre na yɛn hyɛne Onyankopɔn ahenni nim sɛnkyɛ na deɛ ɔbɛba no ayɛ dɛ no aba nyame adom so a kwasiada ɛbɛ yi wɔyɛ 4 days program powerful program paa prophetic program na yɛto nsa frɛ yɛhyɛ aseɛ kwasiada adwoada na yɛwie no wukuada ɛti bɔmmɔden a na saa program no fa ho hyɛm on the 12th March na ya wie 15th March to kosara ne asaseɛ to bɔmɔdena na bra na ɛbɛsra nneɛma mpae na Onyankopɔn so ɛbɛsesa wabrabɔ gyeme so amen yɛnkan ne mpaw 2018 verse number 8 no wɔsɛ wɔsehwɛ na wɔmaba aba no bi wɔ hɔ a na wɔbaba aba no bi wɔ hɔ ɔho barima da na mamafa wo mfra di mmra mo kekababo na monye sɛ sɛdeɛ ɛyɛ mmɔne soɔ na monye wɔn sɛdeɛ ɛyɛ mmɔne soɔ na mmarima nko deɛ na mmarima nko adeɛ ma monye wɔ hwee hallelujah Sodomfoɔ sɛ da mmarima no a ne ɛbɛfɔ ntoɔ ɔmokɔ hɔ ne deɛ ɛden verse number 14 nsɛi
verse number 14 was say Bible say na lot of Freddy ene ne nse no ah ba wale ne mama no ene ne mama no kokasai yes na so free ha na so free ha na Awurade be say aba be say kuro hallelujah amen ete abofo no e de ne fra ball so do mfo no ana mo catch a lot to say enyoma bi a wo nipa bi a catch one say so free na be say kuro ana lot e ko Wamu a omobaye nense no no enchai ekokasa se onyanfo na Awurade be se kro na o ka ba no se ensemu a lot kan no eye nense no se o different odi agronye siro na ko be se kro se a hwehwe da kesi a yasisi hwe asfalt ya yiye hwe se die princity na o hwe develop country gente say dey be ba cha onyankopon dey be se wiase se on se kro no Lord I'm say yabodam hallelujah amen the next sermon nye ensam no ani verse number 24 to 25 kekababo chapter 18 chapter 19 verse 24 no yes to 25 na right to suffer no ja eti abra Lord ako cancer panachiri anensam o man yanto ana me pacho barama Lord abofo no so no nsa epopro ne ma no ana odo no free kom no yes na ebro no free kom no pre ana dare so suffer ana onyankopon to suffer ana oja even na den suffer so go Sodom and Gomorrah so egu Sodom and Gomorrah so yes no butu kuro no na onyankopon di ja ese kuro no yes any kan ku ni nyina hallelujah amen so ewiase we bekona wie wiase we bekona wie ampa some petrol wa nyame na diskani bia atomo wo yes sabu afoforo tabubo nyame adwuma na fabubo amabrofo pa na bia de kire no na Awurade ahwefo ade boni bia wa ya chew yes waje akoda ahenie nim jeme so amen to nyankopon to jefre so abesai so do yanya dance mienu no what time wodi so yiri Sodom time but I will tell and suffer hallelujah amen it's a prayer Yesu Kristo ya jen papa no oba ya no e prayer waka hine no asempa kire nipa no was a hwe ewiase we besa ko na wiye aba na meba ne maye to so mienu yes me ba mo batu okon ne akosem asase wo so baba hallelujah amen enyoma ehu besisi ene na be di mi ho dance ya sai ampa mesa be wiase be abe bu wiase aten awo tiri ne mo ne ba nyina nsakra o madwen owie no aseme mama mfato ho ye mfato ho kro Luke chapter 17 verse number 26 Tabra Jesus Christ ka say in Matthew 24 no etire ni pa nyina wie no ano sa ba kan Luke chapter 17 verse 26 someone kai nia a seat to mirror ha again see you go Luke chapter 17 verse number 24 for Jesus Christ on anka say no masem ni o was say lot ni no na no mfato ho lot ni no wa na no mfato ho ha here we see we are so inside ha na majonti ewiase no wo de wani fi yakura ndise ne ewiase te ya edu December early January a epakura ensibiem okan was a climate change and we say we are not bothered no air pollution entai na nkrofo so se eni mfuo ne nyahodo a eni wisie na ekosoro no ena tidi katawia ho ana atete no ana wia no ai asesa ana nsuo he boni ntama ense nyoma nyina sai apa when was the last time I'm patching with him in Gwai? Sasian Gwai, when was the last time I would be in Yira? When was the last time I would do Pitre a patron Gwai? She had a patron or more to the fake you. This is the one no more advert no more and patroning I came on the fake. Whether the one who grab this, we be about to press up 80s, 70s, 60s, and patronatus never be on. Whatever said in a canny, a real more enemy patro, a fumo and namse, the patron was said in a test and in that year. And I can insult to me tosa, na grab the guru, na pie. A grass anchor, na your cup and pressing. Na ya seto komo. Adamatina sona ayemu ma. Obakona I can say tilapia abetum. E da anchor na so. Ukọ fo ba bi enso kura na abedo na enkwatore na popo no so. So bi eni ho. Ye.
wadɔ wura paa ɛwura so wura wode watena kura sɛ pɛi ebi kɔ na de ase ha wura bi na de ase ha wadɔ wura paa na koko koko gyina hɔ a ɛkyɛn me tenten wotu a tentententententen na wonya deɛ kɔtɔ awerɛ ho kakra no a wɔnu ase na wonya apotɔ wusu so ɔte aseɛ wonya mmako sɛ yɛ mɛso anaasɛ mmɛkohwam paa na mpakyɛ wonya bi saa paa na wotwim saa na ade asantegye na twim brɔda na wonya kɔɔ beto nkyɛn a na wonya pɛntu ɛnana fam a ɔmpa ma fie ɛka no kyerɛ wɔn a wɔbɛda hɔ asɛm a meka yɛ 80s no mu ne 90s o ɛda no mpa ma fie a wotumi dɔ saa na ade wote fa nkwanse hɔ nom a nsuo na da hɔ asie hɔ no yie nsuo ni jama haban atie gu mu ama new year sɛ dodo wɔn nom a maria ntumi nkyɛw typhoid ntumi nkyɛw hallelujah amen na ode wɔyi no gallon no so ti aseɛ gallon yi bi no yɛde tɔn petrol no kɔta ɔbɛ yi wasane sei kama na wabu asoso na ɛhyɛ wɔde ahyɛ baabi ɛhɔ onyu ewura na wadɔ no na wɔde akata so nyonyonyonyonyo doduru baabi kakra bi na wo bra na tɔntɔntɔntɔntɔn wa bɛbi ɛwie pie na ade koko na si so na akɔ no ade awo afa no esi gu yes si no na watwa wɔn adua ade ayɛ ta dini saa ho denden ɛnɛ mpakyɛ wo bɛnya bi adi wonya bi wo fa no ɛ wɔne ntini nyinaa yera nipa bɔ ne nti o sɛ bɔde apɛsie nso a apoma yi wɔnni aba bɛkɔ nkwansɛ na ɛbu da wo sɛ yɛa bɔdeɛ daaseɛ pempɛ bi saa na wode sigya so pɛɛ fam wɔ wohwie a na mepakyɛw bɔdeɛ yi wɔtwa nahaban no bi asafɛ fam ɛno wode hwiehwie gya kakra twa bɔdeɛ haba na deɛ hwiehwie gya kakra na yɛ mmerɛmɛmmerɛ na wode asɛ hɔ wɔhwie aduane agu so na de adeɛ wowom saa ne nso na nwuru kɔ ne nyinaa kɔ na bɔdeɛ haba no kɔ aduane no gu so koraa na ɛsaa yadeɛ anamɛboa ɛne kɔ asɛm paa kɛnsuo tutu maakyi ɛnka mepakyɛ nkankom those days na yɛkɔ school no nkankom kasabere yɛtetaa yɛka no sɛ break no a yɛma no last hour no 12 no ɛno yɛ ana kyɛ paa nti yɛtetaa no sɛ classes bi ani wɔ a ɔnya dɔm a ɛno ano yɛmafiri do bɛkɔ asase ɛda hɔ yantam nkuani na dɔ ɛne nsuo atagu so no a nkankom bie na wotu ne sɛ yaa dugo bi a wobɛtumi no watu ɛfom wɔ na asase no ankasa apae nkontommere dada na watete bi deɛ ɔpɛ wanya dagye ɛde abayihyɛ abɔmu paa adwo wo deɛ so ɔta sɛ nkankom no wode adwo wɔ yɛ a ɛnya sɛ nketewa na menkɛi wode asigya soa so akaw no ɔbɔ na pampam na ho nyina hwane yɛzi sɛ meka nyina si w'anum ɛnyɛzi koraa na wokɔfa hei no wadi ɛnɛ bɔne nti sa ne wɔwɔ nyinaa yera nkankoma yera sibira yera ɛmpempena yera saseɛ na abɛ no kora wai sibire wokɔfa bi wai ne nyinaa no na ɛgye sɛdeɛ ayɛn na ɛna hode bɛlɛ ɛna aduane a yɛtɔ di nyinaa yɛ magi jẹ́mi sọ amen kinkan Hosea chapter 4 verse number 1 fansasha wo yẹn mie kinkan Hosea chapter 4 verse number 1 wọ́n bọ̀lì tí ọ̀nyàgó pọ̀ sí ọ̀bẹ̀ sẹ́ wíyásẹ̀ ntọ́rọ̀fọ́ ìpẹ́ ẹ̀wù tìrẹ̀ mà nà báyìí na bọ̀lì bi ayé àtàdé ẹ̀ṣẹ̀ mẹsìrẹ́w ọ̀nyàgó pọ̀ mpọ̀ dìbò yẹn nínú wò sẹ wíyásẹ̀ nípa nyinaa sẹ yẹ bẹ sakara yá bẹ ní ẹ̀dẹ̀ mọ̀ nyìmá mọ̀ ọba dé nyàgó pọ̀ yá wà obìnrin no efiri bɔne a waka so ɔde bɔ Yesu nyinaa so nanso ɛnɛ nipa da so prim yakoma sɛ yɛntie deɛ Awurade ka
Jemeso amen. Isaiah 4:1 was I. Isaiah chapter 4 verse 1 was I. We see you also for no man not clean. Quick Bible. Bible say, it moves already assembly. You was in Israel Ghana. You are not always on your ham. You was one Ghana assassin in your ham. And the corner because no cry. And you are born in the Bianas assassin. You are born in the Bianas assassin. Don't come in contempo and don't come in contempo. I would do the chrono. I would do the chrono. And I was son. Now, you put that cabenson. You put a bus assassin. You put a cabenson. The mother show to the show. You put Jessica. It was a silly job. My Ghana assassin job. I need to phone any number. I need to phone any number. No more money. You want to Yasa. Jemeso amen. Amen. It's a room more money. A woman of Mampo. Super Tampo. And a promote. Yes, hallelujah. Amen. At a Bible Nake. And then Papa, you freak. There's one called my Ghana, assassin, you put them a natural. I would be this year, a bus one more person. That's a bonity. Okay, I just saw someone with Bukina. Now, from Kuyani. Ababas Riwa, Agofa, Panibia Manabedon Kwasi. This is a good Trianacano. Was a minister to from Yananteka. Yea, from the former. Now you are banner with him, not man will be no upper tower from one my dear. A from a somewhat dash one. Ultimate swap. Jemeso amen. Amen. It's a brand excuse for Bayano. I will catch and say, one time you see to Timberman. Yes. No comments on the bill, Saba. Now be the training problem will also cut. Anybody send you with me, and what from your own, or yes, for the American said you to me. No one the banner, I control for crew. Attended for alcohol. Now, I'm so much to my copy. Or so near Sassy, and the side, which can be away. Where are some of yes, can was some Luke 17 verse 26. Luke 17 verse 26. Like what say? Now said you no. It used to say no assembly was selling a year why no. Sounds to be a republican. I'm a buyer and you bring yes to some my testimony. What did he? And I know what time liberty. On the way. The Pama Wari. I didn't say that no say that can I wouldn't die. No one sending a back. It's really by. It's really by. I say on you. I say on you. Say a lot to no. Almost make out the woman. Yes, answer a year not to Nelly Boddy, not to anybody. One way, what way, what to tell them now. I don't want to feel so them coin. I don't want to feel so them coin. There is some free suit toy. I do a jealous of the idea by free suit toy. Hallelujah. Amen. It's a year so pass or you lost in yes, we're going to be Baban. Why? Yes, one can say the master himself about and all free deeper. Some mama yankai, Monkai Lotonano. I know what I yes. Number 12 so because you say Kaya. Let us say Asamano very important too. About remember those days, no what time. Monkai Lotonano, Yamaya. Monkai, the patrol. I can't say no what time. So you go for your crew. That's for 2 hopeful. Jemeso amen. Amen. To our phone and then what don't break. Yes. Now, and you might ever be as an effort. Revelation chapter 6, verse number 12. And you might ever be as an effort. When you go for you, also the prayer, you are that's what. Oh, also say, you must your pen away about. What they are trying to catch him say, when you go for say we are say, Anna, on say a two baby. What I can go. We reach the 6 verse 12. Was I? Was saying so not to see and so not to see. No, things are not to see. I don't know. Don't regret when you go body in some way at Channel. So on can't see any part as I say. And yes, when you go for the sign of her. The girls opening. No, things are not to see. What's the name? Now, I feel so cassia. Almost says I saw so cassia. What are you to say you go to cool? Or not only to say you go to cool. I was saying that is so much. Now, Osana, a close Sanania, and the patch of Bosome. Yes, and now a big place. Jemeso amen. Was it Osana, Dali, Salia, a mocha. Yes, Osana. Oza adiasa na epiesa mpasiano na ashine babia bosome onyankopon kane a odi kaye ma nipa no osrane
wɔso ɔsrane a edu enyimira na ahyerɛn no ɛdane ese mogya ɛyɛ ade yɛ besi o paa ɔnsɛ du baabi a wɔde sɛ wunyi bibi ani a ɔnsɛ sciencefoɔ no ami ate ase sɛ yɛ obibi a yɛfrɛ no eclipse of the sun paa ɛna ɛwɔ eclipse of the moon obi a wɔyɛ wɔkɔ school pɛn a sciencefoɔ yɛ ne nyinaa wunim saa adeɛ no paa gyeme so amen eclipse of the sun wɔsɛ bosomi akyi awia sɛ awia nso akyɛ bosomi o na agaja sɛ wodi wani hwɛ nha saa mebakyɛ wani betumi asɛe ana meboa ɛnyɛ nyankopɔn na ɛyɛ ɛbi sɛ da adi akyire no wɔso ɔbɛma deɛ bɛyi ɔse na ɔsane bɛdane fam kya wɔso ɔsrane bosome ɛbadane ɛsɛ mogya na ɔso nsoroma ahwehwe ase na wɔso nsoroma adu anwummerɛ a yɛ na piepie no ɛbɛso firi soro abɛhwe asase sɛ duma aframa kɛseɛ wɔso te sɛ abɛkye duma a mebakyɛ mframa kɛseɛ wɔso ntrɛte na bɛbu yes wɔn na bɛbi bɛwiase o mɛmɛba wɔso bibi bɛwiase yes na hobaba no ayɛ wɔde asɛ no wɔse mpane nti wɔbɛsɛ wiase sɛ wiase sɛ wotie mi a mebakyɛ sakrawadwe yes wona nim bɔne a wɔyɛ fie wɔyere firi dwom ba a wɔsɛde yɛhunu sɛ wɔyere nta nkyɛkene sika nti ɔde ne pɛ sɛ to hɔ a ɔnim sika mu papa na ɔtwetwe sane yere no ɔnsɛ dwom no ɛnyɛ hɔ na ɔbɛkyɛkene sika o wɔba fie afe na no ɔbɛyɛ nkonta ɔte bia firi de bia ka o wɔma mu firi yɛ de bi de ka ɔnso de bi ka afe no na ɔbɛyɛ saa kyɛ kap no ɔde ne baagye to hɔ a no atwem 1.5 papa wo bɔbrɛ o na ɛda wo yere bɛkye wɔ asɛm aba wobɛbɔ kyɛ sɛ wɔsma menka nkyɛ wo asɛm wɔgye nso a loto no ɔde twa o loto nipa bɔbrɛ o nipa ɔtwetwe ne yere sika mu a loto no ɔde kotwa na ɔsa de hyɛ nkɔda yi kama bet de biara na bet dankora yi tɔ ɛkura so mbɔkorɔ no ɔdɔ so yɛ hwee loto ifiri twa yɛ nti wobɛdi ankora de bio praise God amen yɛgye do atwerɛ ne mpɔn Revelation chapter 6 verse number 14 wɔsai Bible sɛ na ɔso yi no kɔe ɛne sɛ nwoma abobɔ na ɛmepɔ ne nsupɔ nyinaa ɛtutu firi obi a wɔwɔ hallelujah amen wɛwa wɔti baa deɛ bɛyi wɛwa wɔtu ɛbɛyera ankobra ɛbɛyera wɛwapra ɛbɛyera tano ɛbɛyera deyisu ne nyina bɛkɔ a hallelujah amen white water bɛkɔ black water ne nyina bɛyera subi yɛ dahan bàjɛbɛrɛ ne nyina bɛyera ɛpɔ dankiri ɛfɔkɛseɛ nyina bɛyera ɛwabe bɛyera bana ɛnɛma bɛyi ase no ano ɔbɛn paa ɛnɛma bɛyi ase no ano ɔbɛn yɛyifo nti anapa yi yɛkanfo oba excuse ama wo sɛ ɔso ɔmpro de bɔyɛ ne ne wo paa ne ne wifoɔ sakra firi ɔmo bɔne hɔ na onyankopɔn gyeɛ wɔ mo no time nipa ntie na onyankopɔn de nsuyiri bɛsɛɛ wɔn mepakyɛ lot time nipa nsakra ɔmo adwen wɔtɔ gya firi soro bɛhyee wɔn yɛpɔ nso wɔda so bɔ nipa kɔkɔ akabere kumaa bi ɔrɔfoɔ na abɛn na bom yes akabere ketewa bi o ɔrɔfoɔ na abɛn na bom wode sɛ wonyi bibi ani a hwɛ nipa mfie ɛno na mesuro paa hwɛ nipa yɛnyini nkyɛn ɛno na sɛ sɛ ɛtɛtɛ me asɛm sɛ yesu maa koraa wo nkwa mfie no koraa no ɛsɛ wowɔ 33 years wode wahwɛ yadeɛ bi ɛhaw wo sika nyinaa wode tɔ nnuro ana aduro no so woandɔm pɛ wawuo asɛm aba wode hwɛ wuo bi aba 34 28 na ɔkɔ 25 pemfam dan hɔ 41 kyɛ de waba kɔkora yɛ 57 ɔno waba kɔkora no ɔno aba kɔkora yɛ pɛ so 57 ɛso ɔno ɔyɛ obi to equal to glory asɛm obi tuori yama no ɔsɛ titimire mi no ɛkɔbi nya 96 ɛpa yɛs home call life transition yes so home call lɛsɛ wɔn mu a tutu paa na busua no wɔn mu a bɔ wɔn tutu paa yɛto nsa fira mu ɛno na ɛsɛ saa yie no yɛ ano mo taa de ntaare fitaa yes sɛ yɛ celebrate papa na yɛ wɔnyini life celebration home call yes ɛnɛ home call no yɛde ma wɔn mu a nya 47 years deɛ no kora kyerɛ sɛ wiase wɔ n'asɛ yɛ wi ɛnɛ yɛtumi wɔ akwadaa na bɛpatwɔ fada apra a yɛawo no foforɔ na ne kidney asɛe
Girlfriend my me mama fufuro. Sister ba ko France, me ne kasa pa. Ko wo akra no yesi ne kidney ba ko asai. Kidney ba ko asai. Akra wo ma wi ase da. Ma wi ase da. Me ne so no monsa da. Aso yesi ne kidney ba ko asai. Me wi ase o. Hia. Iti babi wi ase na du no enchene ni pa say wodi amia. Enti akasesam ene men kasa no ho. Wo yenso ko amen sepe nam. Ana ya ka bi ne manso bi no. Eni nyemfa so ni so. So bi ni so. Mom yemfa wodo ene kro ya emo ya bra. Enansa ho bi asasi so. Na enchene ni pa wo gya ho. Si wi ase wo nyankopɔ so obese no. Sabraba bi a wo bebiara orofo adidie mu me wafa me papa me maame me nua bema me sraw enya onyankopɔ wa kire kekale boy ya do baraba Revelation chapter 6 verse 15 what say Bible say na asase so hemfo ene ni pa kese asafo hene adefo awodenfo enkoa ene adise nyina hita bodai ene botai no hwa enyema bawi ase no what day you also be serious Second Peter chapter 3 verse number 1 your last quotation it is your Yakobon at the sanyoma way aye hweso at the amaye but I will tell 1 Corinthians 10:5 now was in the city to miremo no what the aye hweso at the amaye na yenso ye pon a no bone said ye binum alkon do bone be badwaman atena bonisum aye no ba entene a onyankopon ba se obo awiebem yenso yenhwe ye niam practice bi Manyamesuro ni wanim awo asetena brabom na Sodom ni Gomorrah o mabrabo mo boy no anso nyame nti onyankopon to Jeffrey so be sero the last quotation can you go Second Peter chapter 3 verse number 1 can intend adafo no me ni homa atosu mienu amatwe mabrasha ni homa atosu mienu kokobon samoa atosu mienu aye kai emuna me din kai e eti ya kenya amadu owade musa emuna me kai kenya amadwe sai gire sai mon kai samoa adifo konkoro eti mama yan kai samoa adifo konkoro no time Isaiah nom Jeremiah nom Obadiah nom Jesus Christ the master himself yanka someone who do adifo konkoro akatu na katu ani ya masomafo ani ya masomafo asedi aye yakopon ye no wade kwatie someone who do onyankopon so dia se yenumu aye de na aye kan no kwatie no kai amonkai de no monkai say brobi ba brobi ba onyankopon so be Daniel sase we yes kegesi sin performance so mananya nkaya go adu yes na ebetumi atoya ebetumi asi jeme so amen hete no atwa ya say no verse 2 no what say but mo kai adu for kumpra ka to no ya tro ene yere aye mo so afo no verse number 3 no what say no mo ye kan say eti ya wuri ye kan say e dey dey say no no dey dey tie no afori for na odo na ho koro afori for o mu du won kasa fa na chi for ma ka say abaka say no do ba say no hene mo fu preach mo si nyago po ba ne bo so na wai ne fu say ajal mi da ye ne fu da adamu nyina wu wa be pem ye pesi ade nyina tse de tie no ma nyina tse sa de tie fu da fu fiti na ayi fiti asia no wono pe ye no na wo mo ekike sansem we no ahita won say ahini no hinta sam na hinta won mo hinta won say yes fiti no sonia sase fu so no sonia sase wo ho sonia sase fu so betu ho free suo mu onsa me kai free suo mu ti aso no esinsuo so to nyame so se wi asa je simple kwa obeka fra na wo behu ba bi a wo begina jame so amen kan yensi wo se onyago pa sam se wo so ni asa se fu so betim hoy wo so ni asa se fu so ebetim hoy na fu afro onyago pa sam so na afa onyago pa sam so na wo ho na ewo hoy na won so na enam se Osuna na man fi se wiase na enam bone so pa ala ma onyankopon nam so ama se wiase aha bosu ma save no hosai no so na sa se ohoyi na ye pensi no asase a ye nam so a ye ko bai pa na ni pa bi dia kaka benza no wose die na odi akora odi na asem na akora odi na asem ni pramu no de sia ma oja na onyankopon se ye penso odi asia ma oja ani atomu ani ni pramu ye for
yɛ da no ɛne nipa amumuyɛsɛ yɛ da no yes wɔde asia mu gya mepa asɛm bi verse 8 na adɔfoɔ no ɔmɔde baako yinta no yɛnhwɛ yɛ na adeɛ baako ahintae sɛ da koro yɛ awurade no so mfirinhyia pere da koro yɛ awurade no so mfirinhyia pere nso yɛ ne da koro kekababo na awurade nkyɛn ne bɔhyɛ ho na ɔnkyɛn ne bɔhyɛ ho sɛ bi mmuru sɛ akyɛre no sɛ woyɛ dɛ bɛba na mmom ɔma ne modu ɛkyɛre ma mo nti deɛ nti a onyankopɔn bɛsɛ wiase nyinaa sɛ ɔpɛ sɛ mene mmienu yɛsakra yɛadwen na ɔmpɛ sɛ nipa biara bɛyɛ yɛaba nti sɛdeɛ mepakyɛ ne ne remintim sakra ɔmadwen yes na onyankopɔn nim ho no yes ɔdɔfoɔ yɛbrɛ mu no sakra wadwen na abufuo da no onyankopɔn bɛsɛ adebɔnyɛfoɔ ne satan ne abɔfoɔ a wɔ ebia ɔbɛkora wo jẹmẹ so amen kekababo ẹtú ọsọrọ yes wọsọrọ ọpẹsẹ wọn nyina baagi nsakira mu ọpẹsẹ nyina baagi nsakira mu na awurade da ne ba na awurade da ne ẹba sẹde owufo ba no sẹde owufo ba na mu na ɔso ne kukudu na baabu sɛ ɔmu na ɔso di kukudu ɛbɛ twɛm ɔkorɔ aha na npp fo yi omu kote kukurudu ìṣirò rado hallelujah amen wɔsi ɛmu na wɔso di kukudu ɛbɛ twɛm ɔkorɔ na ewiem fiti asedeɛ ɛbɛ hyɛ sɛ ewiem fiti asedeɛ ɛbɛ hyɛ sɛ ewiem fiti asedeɛ hallelujah amen ɛnuma ka ho ɛnsɔma ka ho ne nyinaa bosoma ka ho ewie wei mmiri nkɔm ne adeade nyinaa wɔsi ɛbɛhyɛ asɛe yes kɔ na asase mu nyuma nyinaa bɛhyɛ na asase ɛne mu nyuma bɛhyɛ companies ahodoɔ ne nyinaa bɛhyɛ kansa ahodoɔ kɛgye a yɛ akyekyɛ hɔ ne nyinaa bɛhyɛ hallelujah amen nsase ahodoɔ ne nyinaa bɛhyɛ ɔyɛ mpɔnte ɛta akonnwa ne obodo a wɔde nsa kyerɛ benkum na wɔde akyerɛ nifa wɔde abɔ ne bo so sɛ pii mfiri nyinaa yɛ ne deɛ ɛda na wɔyɛ wɔde ahe wɔne asɛm no hallelujah amen pakyɛ yɛwɔ na asase kura mebakyɛ dɛ yia pakyɛ yɛwɔ na mepakyɛ pɛn bi kura mebakyɛ dɛ yia yɛwɔ na ka bi kura mebakyɛ dɛ yia wobɛfa na asase so na ɛpɛ no so awurade so bɛgya wɔsi ewia mu fiti asedeɛ bɛhyɛ asɛe na asase so ɛne mu nyima emu nyima asase ne mu nyima nyinaa bɛhyɛ galamsey ahodoɔ nkurɔfoɔ tu sɛ nkurɔfoɔ nsaseɛ wokɔ kan ne atutu abo otu ogu no ne nyinaa bɛbɛrɛ wie jẹjẹrẹ ọjọ bọsù ma yẹ ẹbẹ ní ọsà yìí wọ́n sẹ́ sisi yẹn ló ń yọ abẹ́sẹ̀ yìí a eti ọ̀hán na abadumma ẹ̀nyansa wọ̀ wàdí sísè yẹn ló ń yọ abẹ́sẹ̀ yìí a na enipa bẹ́ẹ̀ ẹ̀nà sísè mo yẹ wọ abrabọ̀kọ ẹ̀fọ́ nipa bẹ́ẹ̀ ẹ̀nà sísè mo yẹ wọ abrabọ̀kọ ẹ̀fọ́ ọ̀hán na nyansa wọ̀ yes peter sísè yẹn ló ń yọ abẹ́sẹ̀ yìí a náà bẹ́ẹ̀ wẹ́num nyinaa wẹ́num ọ̀ka wẹ́num kaa wẹ́num efie wẹ́num nyapadeɛ wẹ́num ɛnsaase wẹ́num hallelujah amen edi wẹ́num sika wẹ́num ahoɔfɛ wẹ́num ntaadeɛ wẹ́num ɛnidiɛdi edi koso hulu nyinaa da yes ne nyinaa yɛ wẹ́num ɛbɛn ni bɔm ne sɛ ewiase kaasa sɛmɛ nyinaa gya bɛtɔm ahyɛ ne nyinaa bɛ hɔ speakers yi nyinaa ne nyinaa bɛ kɔ companies ahodoɔ nyinaa ne nyinaa bɛ kɔ kaa no kɔrɔ na mpɔ ne gye overheat a ne wa wɔnyɛ sɛ ne gya pa to dada ɛnyɛma nam kora so ba mesi sɛ woni mu a kora sakra wadwe papapapapapa nka ɛnsa no a kyɛ sɛ wode sika ɛnnom no ka de atoto speakers ama ɛsɛ mfam pirikyi oh yes nyɛ sika paa na yie sika na wanya no ka de atoto speakers ade ateɛ sɛ mpɔtɔ mɔ kanya nyama ba aba wiase no paa wɔsi sɛ yɛre mi nyɛ bɛsɛ yɛ ɛyɛ bra nipa bɛn na sɛ nipa bɛn ntaresɛ bɛn no ɛhefa na de wobɛgyina tɛmi da sɛ yɛre mi nyɛ bɛsɛ yɛ yie mɛdrɛse na nipa akamfo me yɛbɛhyia no sɛ sisa mage wuluku size yẹnu nyina basa yi a nipa báyìí ɛna sɛ yɛ abrabakonkron ɛwɔ abrakonkron mu yɛde bɛsi a yɛ dɔba no yɛdile no asɛm aba sika yɛtua no gye sɛ yɛde bi ka ho ɛso yɛgyina ni kaprɛ awurade nhyɛ atiefoɔ nyinaa amen awurade ɛnto yɛ nkwa nam awurade yɛsrɛ no sɛ ɔmmoa yɛ na yɛntim mmɔ kronkron abrabɔ amen na ɔnkora yɛ n'abufuo da no amen True Church International oh yes yɛ Bola Junction ha ya Bola Junction soro ya na ɛwɔ de ɛda wukura yɛ biada yɛhyia bɔ mpaeɛ yes
yabra na yɛmmɔ mpaeɛ wate nyamesom deɛ ɛyɛ paa nti woba a na wobɛbɔ mpaeɛ na ɛda kɔsiada bɛyi yɛyɛ 4 days program paa na ɔhyeɛ ɔdifoɔ ne asɔfoɔ bebree ane ato nsa frɛ mo ɔba wobɛhu nyameɛ no monyam paa nti yɛbɔ mpaeɛ ne akɔ number no yɛsɔ pɛ ne number ne yɛde to dwa no nti wofrɛ na wobedu bala junction hɔ nom a ba bɛpɛkɛ wo ne wakɔ asɔre fie hɔ 0243 81 97 56 0243 81 97 56 word and fire prayer ministry for also dan ɛsoro hɔ yɛ yes hɔ ɛne ɛwɔ dawu kɛda biara ɛkyena ɛyɛ mpaabɔda nti bɔmmɔden na ɛduru hɔ nom a bra ne nyina na yɛmmɔ mpaeɛ nti yɛbɔ mpaeɛ ne yɛhyɛ so nyame yɛ adom a anwummerɛ nso yɛbɛkɔ TV so Ezra TV wodifoɔ gyekɔ bɛakye anwummerɛ tam bɛn anwummerɛ ɛbɔ 8 me papa no madɔbafoɔ nyinaa wɔm tie manya no nti ɔmo sɛ ɔmo tie paa drivers no mu tie paa ɛbɔ 8 a ɛbɛna da biara ɛbɔ anwummerɛ 8 TV and radio Kofi Abonsa TV station no so yɛpirikyi wɔ hɔ ɛna memenda nso anwummerɛ 7 na yapon 8:30 1 hour 30 minutes ɛnɛ sɛ nso 1 hour 30 minutes ana kɔsiada nɔpɔ biara nso 1 hour 30 minutes yɛhyɛ aseɛ anɔpa 7 ne yɛwie anɔpa 8:30 nti wotie nyame asɛm bi ana akɔ asɔre nti na anwummerɛ yi ɛne yɛnhyia wɔ Ezra TV no so ana FM no yɛ 94.1 ana wobɛtumi nso asa hwɛ Facebook ɛne YouTube Prophet Jacob Bechi ɛsɛkye ɛwɔ phone no so a smartphone no so a wobɛnya yɛ nti nyame adom a ɔtena deɛ ampaeɛ a bɛdwa ɛwɔ asɔre hɔ nti yɛbɔ mpaeɛ na yɛakra mo nyame hyɛm bebree ɔrɔfo bɔ mpaeɛ ne nkɔ wobakyɛ yɛbɔ mpaeɛ yɛnenagya nyankopɔn a wofo no akɛseɛ ɔdɔmfo no bebrɛwofo no ɔwura Yesu yɛda wase bebree anapa na yɛfi dwuma no ɔsɛ redi ne hyɛ aseɛ wona wɔtumi wɔ hɔ nnɛ so afa ɔdɔmbɔ no mu agu aba no wɔ sɛ pakyɛ nnɛ sɛ ma aba no kɔbi ɔbotan so